emo ahoden wo ba na dwene mu bie ni nyini eye fe bata bia wo ma akoda aduane no bomodi ase wo de vitamin ebeka ho wo bedi di kama o mezak heba ensu ekura yemu ebrepam yedom ho nsam ebeto dwa enwumakwe na aso yasene a yede kase bono ebremo akenkanfo eyeme afihima ama afiye afe kase no enkyeremu enie Asem Beba Dabi asem de nyaba ade achi bia yete asem awrahosem a abusua yensa ka firi mi akasam kurom kwaso eye afako junction na wo kwa Jakobu a wudura wubanyaka na fe Jakobu nkrase no agubi pono so no honomo na nti ubeduro no akwa ese station mienu na honomo kasia efa nipa akwa Jakobu ene wono nso a efa biedi akwa eye Jakobu nkura no a aka no ene wono nso a etwa makwa boase ne boase fo mo nso di omani akire mu kumase na ankra efi honomo eba tazi bi ene Toyota Tundra ibi akwa keka bom amuno mu honomo a enipa miensa ena wo mo afrimu ye kwa homa so na ye ne eye Mark akwa kodi enkomo Mark otimenka memo akwa aba oteka fam so nie yo memo akwa aba eba wa Junction ote akepo nyina ene de akwa Junction anase nyaba na Obosi road ya mpi Asem nyina ne se eye taxi dia efiri atobia se de akwa Junction wadi na man eye for Junction efiri tobia se eba Junction ne so Jakobu kwan so eba Junction ne so ena anya kwanta ebe kina ko obua edi for Junction ne so na taxi dia ofiri atobia se side eba e minor road ne so ebe ti main road ne so no why edi wa ga aja otiti ma odru bia na Tundra bi nso firi anya kwanta ebe kina ko obua tri ena odi ahwimu a eti awudu ha haye menya omo ika ajuka apolitifu a shomu enya Asem ketwa kra ewa na ka ne number taxi ne number ADX 1910-13 that's na edi akomi na ba ne number ADX 1910-13 ana tun support taxi ne mo so ye AS 4275-21 na the kika ho uhe ma kwentia na nkata ye ka ena enya accident ne asa ho kwanta ha no ya na ka sen to aye Toyota Hayes any kid ni bi ejina ha lodu nipa ko obuase eno so ade ata ba bubu mu a eno so mu nipa pra isi enti aye nya kire se nipa mienu pra sa fi ni aka ho amna ye nipa 9 that's ni mu nipa mienu a na timi Mark mini aba jina so na emma ye ayini ye obon beka se scenario ni ye taxi no a Tundra no ebebo mu no na taxi ni sane afri Jakobu kwano so na eba anase hina na esane free ba ena na Tundra no so ani free hina na eba kasia na wo kase no so eka ho ma eye 9 no na omo so afri hefa a omo nyina akokọ hie mu sa the thing na le taxi driver na obeti team no free atobi kwan no so atobi ase da kwan no so no wo tiesi afọ akọ main road no so na ntia ye nya kwa botre se wo 9 ama wo kura titi form the name aka wo mu ye driver ni no ne kwati nya ba ana Tundra na so ahwi mu no eno no na main road no so fi anya gwanta be se afọ oboase eno na hwe taxi ni mu the fi mu ta no ana car na road ni pa wo afọ gwanta de omo be ko oboase no titi wa nti ko hwi mu ma ni pa titi mu no eno so mu pe prapa ye di bidru ya tabi ya Jakobu ya tabi ya no ni pa mi ni ya tete wo mu free ni Mark atobia se kwan no se me fa ni si ya wo me benkum so ananya sa se ba ta wote me se me firi kumase na ekwa atobia se kwan se wo me benkum so wote wo pe so wo me benkum so a wo no omu sane etisim omu duafo akwa wo mu sane agina ho no mo nani ba kwan ni mu kase a Tundra na free anua kwanta ne bebo mu anase na otwa mu hwim asi Jakobu kwan ne so hello Mark dia mi bisa ne se wo free Kumase kwa tobia se kwan ne wo bonkum so me ba so enti se
bonkumo so na seka enso afri kumase hanu mu se ekwa ebesi dan na tundra no ade babo taxi nim eno ne kire se taxi ni ko na nim dodo wo yi ni tikese ola ni mu beki pa etin na ne se ni tia so na se ma na me bita ne se eye tu no afri anya kwanta na eba and to be ase de no wa that side hello sane na mimi bi sai se taxi ne eba na nim kese ena ma tundra ne bebo ma na dia mi bi sane se nkyere mo amepe ne se tundra ne free kumase ena eba atobia se kwan no so efiri yemfa no efiri buase ena eba enti wotisi mu no taxi ni ba kese ena ma tundra no tumi bo mu ana se den na tie tie nyane se ma minka no boni so atobia se kwan no so no ene ye akon kanta ha na ni bi na ha mu lodu kumase edina de lodu akon kumase na o ba tie ti ma atobia se kwan so no eni edi wa hwe o tisi mu edi aka no bedu bibi na de tundra no so aso aha sa hono nana me pesan se wo hwe akwan ni mienu no a atobia se de ne de wo tie asim ena tundra no so firi anwa kwanta eba enti se anya sa se ka bia si nani a won hu nani mu a na be den se anka tundra no beba aba bebom enti si a wo se manyante se nipa mienu asa ewu aka ho abusuya am se network no ha ya dwene enti ye hwe se ye besa enya mark ewo ahoma no eso se afako janhye akwanhia esi ya no abusuya enya ketwa video no na etwaguo na enam se eye moja nti no ama yentumi emfa ntoso nche ye de toso sima no kura ye di miensa woso a anhwa mark obe ye firi so enintia taxi no a na efira tobiase na sane aba edu afako janhye no kura de egina ye ema obisi na edu afako janhye won mana na se ye trotro ne sprinter fo a won ba bejo na esi ani o ma si driver no fira tobiase mama ke mana mbisa no on confirm my hello mark hello muni aba ko se ye na masa nyantia se nipa mienu ase wala ne mu twati pa o comment ahode pa me de tia mu nyasam ketwa ahode am de tia mu no ma me mo awa aha boa me mark de opese ohunu ne se ya tese enipa ni bi ewu aka ho ubetumi a confirm enipa dodo ai enipa no ti o ma wu e confirm ye do mo go hospital o ma mu wu e 2 e hospital ho ena o ma mu wu atoye mu ho anu so ye mienu bia ye nan enti sa nipa mienu a na ewu aka ho eye o ma no o mo te taxi ni mo de o mo nyina ewu ya na taxi ni nipa no emienu no de o mo nyina ewu atoye mu ho a ena mienu na o mo san ko wu wa yaresabia no o mo no te ka be mu omo te eye Toyota Haze yi bi mu a omo fra na fish a elodu akọ obo ase na nu gina afọ akonkwanta holodu akọ obo ase afọ akonkwanta ho team a elodu okay Krobea ade aso ye no omo ye ahoho anase Jacobu ene atobiase adehye Krobea nkasa na o ka mente ai ma oma fifiri mu no ye adehye a munim wonom wo Jacobu ho ana wonu firi baabi a munim no oma wuo no enti aye nya kirete ma me mienu de omu duafo afa aha ena driver ni no so a owu ye no so bi munim na olodu wo Jacobu kuro na mi okay temprana tibi okay afemi enhwa de bi wo de agina so o adofo ne adehye a mutie ye na wie wo de monko ye Facebook ni so sese ya na mo hwese ne taxi no a enam ne so a wo kire se sa akwanhia we nyina si ye no ayo na mo ma mentwa scenario ni yie ema mo nte ase se wo firi kumase ha ena ekọ oboase a uduru afọ akonkwanta Jacobu kwan eda nifa be kwai atobiase kwan eda benkum enti kai efiri boase ya wono baba begina afọ akonkwanta a olodi
enti dia wono free be kwae ne kwan ne so ba no sprinter na sinanim a wo hunu kaya efri kumase eba saa bre no na tundra bi nso aso ano efri kumase eba ena tasi ne nso anhu nanim ena obetisim enti sa ohwe front side no wo hwe video ye da so ya nipa na no ote front ne kra de ni ti no da gate ni so a wawu front side no any back front no any ekire de tasi ne de agozo kra na eyi sa Toyota Hiace no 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 gina afo akonkwanta na wo load no eye dan no no nso akwanhia yi ebi kokka no kire me honi mu yiye Bobi awte be say Toyota Hiace na wo gina afo akonkwanta load akọ oboase no eye ma yentwa so afi dia me pese mi hu ne say sa Toyota Hiace na onu gina afo akonkwanta ho na wo load no eye den na akwanhia no ebi kokka one ne passengers yengale se na load no tundra mi bo Toyota no saki nim no na Asante di American dia sa ko bo Toyota Hiace nim na e car ne sham na data na da ho nim enu ti na me ni pe wo mu nsu e sa wuye tundra driver no de na ye no tundra driver no mo se ono so di o emergency wo Jakobu hospital. Okay. Yeah, that's it. Mark, the chirema ya why? Yo, wahima. Abusuafo Mark, ena yene no ekokasa ye no. Na wo hasa de wo kire ni mfoni nu a. Na se tundura na nefra nwa kwanta eba na so ano. Abusua se wo ba bedru Afoko junction a. Efra hwa mikro ma hwa eba no. Ena sa ye sane. Esa ye sane kwani dem. Esa ye sane. Wo nya tra police station ne ba no a. Wo he said ye car no asai no a na say no na na ado adaroma wo yes akwan ni nti no e da so pa na no memne dai last week ekina ni week me fa akwan ne so sure ekwan ne da so em say free kwapi ekon no na enye ho kra say krom ni tuntum na start kakọ omo kakọ enu ekina say mekọ ho enu time a menko bia no o maka bi say wo free boase na wo ba un say utwa sa Kev kakra bi filling station na wo kọ na dem na wo free Kumase nso na wo ba bedru saafo akonkwanta ho a ehom nso dem nyankopon ne da na sese Toyota Hiace na pake won nchen ye wo kubebofo a wo mto kube wo ho baria na enwumre nko na eba o enwumre nko na o enwumre baria anopa ne awia nka ho e free 4-5 kono eneba I stand to be corrected, but that is what I know. E kwan so amafa nyina no barrier na enwumre na eba. E na omo ayaduma. Enwumre na omobo. And because anka ho no nka speed ni be brase. Barrier ho no ma. Ena misusu say enka onom nye speed drums. Akokari junction say omu wi a omu here speed drums. Ho, if you papi esane be. Ena sa ho be afo akonkwanta ho sei enu nso hia speed drums unim ye wom yaye bi wo sa kwan ne so a homase se ho so ye careful no ho so omo say hia speed drums enti sa de no omo hwe niye na kwan enya na yo se ya na yo because kwan na enya no na akwanhia say ye ti bi ache hwe sa afo akonkwanta ho no obuase kwane so no ho na enya kura because na mena donko bi ensuo tem wo ho entudru ho untumi nko speed da where's the taxi na sane dia na ewu na but driver ni a won so taxi driver wo tiesi kwa mu hunu die free onche mu ba na wo tiesi entinya abotra kakra ma sprinter ni ntu anase si na koma sprinter driver ni nko nanim se be ya wo be hunu wanim unchem na what ya emoja na atene sa no emoja na atene sa guo no emoja na atene guo sa no erade emfa wo mokra ensie abusuafo arahosem a asie eno no afako jansha kwanhia asiwo na yekọ eye ahafo na ehonom nso aposifo ene timamufo bi ede abani ema enyasam ketewa na se na babeto odwa se wakiri enipa miensa bi a ahafo new month wo mdwumadi omudi omu asase so no wo mo akwakotu gala ehonom na enam so ema eye sankofo na ye chi wo mu no wo mo nso achitafo ekọ honom se yenyi wo mo esanse new month
adwuma mo ye e wo mpotem honom no wo mo ehu faso bi ye wo so wo mo corporate responsibilities e wo so mo ye e de bo ahafo ane ne mpotem wo mo nya enti wo mo so be didi so bi wo mo ntena sika ho emekom ane wo mo na hoho ema me fanko eno na nam so kikiri abusua enkra yensaka efri ho abakire mu a enipa num eno mo pradie mu ode pa wo mo gu ayaresabia na ye kohono ene eye yera agbepo azuma wano ene director of communications adema eye Newmont Ghana Limited ekasai moma yentie ensem oni amani boni hono ebonkomo no wode etu yanim ya no kre etu akasa mani pama kuma kundum ye kasai ye de ma kogu ayaresabia na ne se oba eye ahapuntoto so a eni Kenya asia eho na Newmont company no ewa na emantia ewo ntoto so echiremu a ebraso se Newmont so etimo omo confession ne kakra na omo nso tumi ya adwuma na omo nso etimi edidi eno na emantia no ade a from time to time no ombo modern en nanti kakra omo nso try se omo so ebetu eye from agudie ni bi a Newmont empany and I'm so Newmont for I the police for the na abahonoma or my mountain barriers a year in Totoso Kenya so I'll make sure say there won't be I want Totoso Kenya and an important more big decide say or per se or in coach Newmont and Sassy or we are Mojman now or much your normal process your edical court nyadi. And then I meant no HM say a police form any tia or much your mom will money I don't know. Omobu enyo so nti enyo decide say omoba ko eye Newmont or akoye oye kire kakra na ko Newmont na na Newmont security phone na omo camp ya omo making sure say obi bia oba Newmont obi bia ofi hoko no on for the bonnet emma ho ni ade nti na bu ni emma che from ntoto so na bu be 60 on match from ntoto so a omo eba ye no ena ombe feti eye security nti hono omo exchange eye fire na bu ni bitu a tutu na apoti form su bi ato na mencha de mante makoma kunum a etu akasa omo no omo nyina omo etiasia ebi ewo hwidie St. Elizabeth Hospital ene bi so ewo eye tepa ewo Asante mantema omo responding to eye treatment di akasa de obi en hono ma wa filemum omo pra omo responding to air treatment omo hwese aye bibia ebetimi akototi na opese opepie na on toto so a initially na so na degeye eni ade o here de ade a apoti for na bomodi and maintain aye peace a be bia be fe bia no asundwe abakonim kama abusuafo yamane boni o wampotam hono ena ekoye agya woto ye nkrade ekoso ewo asutifi no fa eno ewo ahafo region entotro so enipa numa tututu a ekoso aka wo mo ama sabre mo ayarsabia ye kwana afa ya ne na kwasi a champon enso akwakodi enkomo enipa eya miensa eku a yete yeso mo nyanhwemu emfa de ekoso ewo eye ejura enam so nipa miensa na afri mu basabase ne ade no wo mo ntena se nyanhwemu enadu ana Ghana mampani de ma wo mo na nadu no so ye no mo stress dabi nadu ni de esua enti gabi o mampani mo nansia enka ho enne ne nansia no eso enti ye kwa Prempra Assembly Hall na yakwa kodi nkomo afri ho no na na wote nka memo akwaba mejo so afri man sabe ye nyina ye nim se ebra nana adanko akufo Ghana mampanyin epa abajoku biensa eso mo hwehwe adwansen sem Mr. Justice Kingsley Kumsen ono ena eyititre ni ana odi eye eku yanim sana Dr. Vadman Entry danso security analyst ono so no ka ho bi Sarah ena Juliet amo ono so eye member send pa miensan ena nana danko kufuado opa wonom ese adwansen sem ebra abrante kaka efrimu na nipa mienu so efa ho efrimu abra sojafo ne apolitifo ekọ se omukọ ban na etututu ekọ so nipa bi fa ho frimu na ebi su prepare ya okro ye twa ne nan na oda so ewo konfanote aban ayarasabia na oji ayarhwe ene efiadai ena penifo edi wonu dwumadie nyina aba na wi ye metre eye 3-member committee na danko kufu Ghana mampanyin epa oye no na omu wi dwumadie nyina no
sɛ wopɔ dwumadie no nyinaa tɔfa ɛfiri baabi a ɔmo hyɛ aseɛ ɛne baabi a ɔmo abɛwi a na kyerɛ sɛ nnipa maako 22 ɛna ɛtumi ɛbɛdi adanseɛ ɛbɛtena commission n'anim na ɔnom ɛbisabisa ɔnom nsɛm na deɛ ɔmo nim ɛsɛ grants nsɛm no ɔnom de to ɛyɛ committee no anim ɛmu mmiɛnsa deɛ ɛnam sɛdeɛ na ɔmo ho bambɔ ɛwɔ sɛ ɔmo bɔ ɔmo ho ban nti no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔnom ɛma ɔmo bɛtena committee n'anim ɛwɔ pɛtɔ so mekyerɛ sɛ nsɛntwerɛfoɔ ɛbɛhu wɔnom na mmom ɔnom ɛde ɔmo kɔsi fitie mu a ɔnom tie ɔnom asɛm ɛno ɛyɛ nipa mmiɛnsa eti woka ne nyinaa bom a nipa 22 ɛna ɛbɛdi adanseɛ ɛwɔ committee n'anim na dwumadie no hyɛ aseɛ koraa no deɛ odi kan ɛbɛyɛ Asante regional minister wɔno ɛna ɛdi kan bɛkasaeɛ a na ne nkasaeɛ mu no wɔkyerɛ mu sɛ wɔkyerɛ sɛ ɛkɔ so wɔ adwira no wɔno ɛna ɛma ɛyɛ asogyafoɔ no ɛkɔɔyɛ deɛ ɛtɔ so biem ɛyɛ nnua nsɛnkyerɛni a ɔdɔ fm ɛyɛ rasis ɔno so ɛbɛkan deɛ ohuyɛ sɛ kɔdi hɔ nom ano papaa nti atututuo a asogyafoɔ no fifi wɔn kɛm na wɔnom tututuo na baako bu kotodwe na wɔtututuo na wɔde ɛmanfoɔ no ɛredwane no ɔno so ɛbɛka de onim ɛde ɔno so videos ahodoɔ a wɔwɔ nyinaa ɛbɛto ɛyɛ committee no anim esi hɔnom ɛna adwa mpanimfoɔ aba adwa dagomba ɛhene ɔno so aba adwa ahemfoɔ no aba aberanteɛ kaka a ofiri mu no ɔno ne yere ɔno so ba kaa de onim ɛsɛ ne yere kuro no yɛade sɛ wɔyɛ mpipini a wɔyɛ mpipini mapa na mmom dwumadi a wɔdi titiri ɛyɛ social media ɛne ɔfa ne fo na deɛ ɛkɔ so wɔ adwira nyɛ no wɔbɔ amaneɛ ɛno na de kuro no bɔ no amaneɛ sɛ dwumadi a wɔdi no ɛnyɛ amanfoɔ bi dɛ eti amanfoɔ bi abɔ no pɔ ɛsɛ ɔmu nyana ɔmu bɛdi ne bɔne ɔno so ɛbɛka de onim ebien wɔnom a na ɛne aberante kaka te fie a ɔmo so ɔmo de ɔmo ani kuro tua wisi a ɔmo hene tia asantɛm ehunu sɛ aberante kaka ɛyɛ ne nua ibi ɔno ɛna de adeɛ bɔɔ ne tirim a na wɔtwe no ɛde no kɔ adwaeɛ enipa mmiɛnsa a na ɔmo wɔ fie hɔnom ɔno bɛdi adanseɛ ɛso ɛwɔ committee no anim efiri hɔnom asogyafoɔ mpanimfoɔ ɛbae apolisifoɔ mpanimfoɔ ɛbae a sɛ nipa yɛka ne nyinaa bom a ɛno ɛne nipa 22 a wɔnom ɛbɛdi adanseɛ ɛwɔ committee no anim. Hello. Hello, Afima, what's the name? Aye. Okay. We eka ho a ene nipa we ene afoforo bi eka ho ene nipa 22 a wonum ebedi adanse e committee nanim. Nene ebra yewura a wono ene yetichiani a wono ene da committee ya no eye Justice George Kingsley Kunsen. Wode ni dwumadie na eba wi ye no no so no na komo hwe animu ese nipa baako eba bedi adanse e committee nanim. Nanso ono ba ye no a abonu dua na kobodu baako na nya de se nipa no no aba enti no mo twafa nipa na obedi adanse na adanse die nim nanso eno nsɛe ensɛm a wɔn anya no enti ɔbɔnsɛm nyinaa tɔfa ɛsɛ wɔn da twɛdi apo nyankopɔn ase wɔn da nsɛntwerɛfo ase ɛsɛ wɔn aboa ama dwumadie no nyinaa ayɛ pɔten na mmom wɔn kɔtɛ fitiam na wɔn atene nsɛm no nyinaa ɛde agu nkrataa so na deɛ ɔsoma a wɔn deɛ ɔde dwumadie no ma wɔn ɛyɛ interior minister wɔn de dwumadie no nyinaa akɔma no dɛnɛ owie no ɛna ɔne nsɛntwerɛfo hyiaeɛ na nsɛm bi a nsɛntwerɛfo bi da ne sɛ na dwumadie manfoɔ keka ne mmɔnten so ɛsɛ dwumadie a mobɛdie kora no nkɔsi aga mobɛwie no kɔmmɛ mu de nsɛm bɛba sɛ yɛnyɛ wei nso ɔma mpanyin ɛne n'aboafoɔ nyɛ adɛ sɛ ɔmode bɛyɛ adwuma ɛna ɔso ɔn de ɔsonkra ne kɔmu mu ɔma a ɔma adwuma wie deɛ ɛsɛ yɛde bɛyɛ adwuma sɛ mfa nyɛ adwuma no ɛgyɛ ɔma mpanyin ɛne interior minister a wɔsoma wɔnom no wɔnom ɛne bɛtumi adi ɛho adanseɛ sei ɛna ɛyɛ Justice George hello Sima abotira sani ebebo justice ene no na adura mabunu no wo mo ama sade na wo mo ka no Sima brabiem me bisa se adura mabunu no na otwe atwa mu na omo so wo mo ma ene de wo mo ba ya na still na otwe yan wo ma ama Sima sabete nka ya ubisa mabunu adura se omo ka se wo mo ma no omo ba ya na mabunu wo adura no yewura no ede ne nsam tudwa no ɔsi nipa miensa de wɔnom etie ɔmo asɛm ɔkokoam aso sɛ nipa miensa no sɛ ɔmo yɛ adwira mabunu anaasɛ ɔmo yɛ adwira mabunu no ɛnya deɛ sɛ yɛbɛtumi adi ho adanseɛ na mmom wɔde tudwa sɛ nipa miensa a wɔmo etie ɔmo asɛm ɛwɔ kokoam no na ɔmo ka wɔnom a na ɛyɛ demonstration no ho abasabasa ne siɛ na mmom wɔnom a wɔmo amepiem ɛyɛ aberanteɛ kaka wɔno ankasa n'abusuafoɔ ne mekyerɛ n'abusuafoɔ yɛ ne twitwomutwo no wɔnom deɛ ɛnya deɛ sɛ ɔmo bɛpie committee n'anim ɛtan sɛ no mo de kan de ato dwa ɛsɛ nya deɛ sɛ ɔmo bɛba ampani ampa wɔnom ama na mmom wɔnom a efiri na ɔmo te aberanteɛ kaka ne fie a ɔmo han dan wɔ hɔ wɔnom ɛna bɛbi adanse a ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔmo de ɔmo ani hui
sɛ aberanteɛ kaka ne nua ɛyɛ baba yi bi ɔtwe aberanteɛ kaka na ɔde n'akɔto adwaeɛ ɛno ɛna ɔmo bɔ ɔbɛna ɛkɔ frɛ ɛyɛ aberanteɛ bi a wɔyɛ kyerɛkyerɛni na oyi so moto na wɔfa aberanteɛ kaka ɛde no bɛto ayaresabea wei ɛne nsɛm a ɛyɛ committee no ɛde to nsɛntwerɛfoɔ no mu menim sɛ biribi wɔ hɔ nom na sɛ yɛbɛ bisa na yɛnkɔ ɛyɛ ɛne no so yɛbɛde nyame ase yɛdi kan yɛbɛda obi biara so ase na adwuraman ɔmo bae because sɛ yɛhwɛ wɔn a ɛbɛdi daseɛ na from different backgrounds wɔn a pra yɛn nkurɔfoɔ bae wɔn a ewu nkurɔfoɔ bae sɛbi wɔn a participate wɔ demonstration no kora bi bae but yɛama sɛ yɛbɛyɛ bibi na obi ho akwadwa mu nti no yɛmfa nsɛmbisa no amfa hɔ nti obi wɔ hɔ a ɔbɛkasaeɛ yɛde yɛnim sɛ ɔka ho demonstrators no but ɛnam sɛ yɛmma botaeɛ sɛ yɛbɛma obi ho akyerɛ ne nti yɛmfa nsɛmbisa amfa hɔ nti no kakra mɛtua kan sɛ yes adwuraman wɔn bae because we apolisifoɔ mmienu sogyafoɔ mmienu kakra na nkafoɔ no nyinaa yɛ wɔn fi adwura because nipa 22 na woyi 4 ana 5 kura film ne aka ne nyinaa 17 no wɔn nyinaa fi adwura na ɛbɛkasaeɛ ahemfo baeɛ nana dagoma ahene so baeɛ ɔno a ntumi amba deɛ bɛtoto ne nsini ma ɔbɛkasa ɛprafoɔ wɔn a wɔde hyia no ewu ne ade nyinaa wɔn nso so bɛkasa ntimitimi kɛsɛ yɛnya a fair representation of the people of Edra to come forward. Mbebunu deɛ nea medi nka akasɛ aka ne sɛ yɛsɛ wohu sɛ obiara yɛ akɔkora nam hɔ a mɛndwen sɛ ɔnyɛ bɛbunu da na nea mmebunu no wɔsɛ mu hu ne sɛ nea ɔmo yɛ ne nnei nkyima so de bɛyɛ wɔn ma aboro sampo abotrɛ adwumaden ɛne adwempefe ɛdi nkonimde ba nti no mesra wɔn ayɛ wɔn nya abotrɛ sɛ issues bi ba na sɛ ɛwɔ sɛ mpanyinfoɔ ka wɔn adwen bɔ mu na wɔn tutu nneɛma yi a wɔn nya ho abotrɛ na abotrɛ di nkonimde ba ebinom so sɛ yɛte committee bebree yɛbɛte committee na wie no wɔn bɛyɛ wɔn adwuma wie so kɔ akɔduru ɔmanpanyin hɔ nom no na wɔsɔ yisu white paper de to so na ɛyɛ adwuma no yɛmfa nyɛ adwuma mo yɛ worried sɛ mo bɛyɛ adwuma wie na wɔsɛ yɛ tu ho anamɔ na ɛsoro hɔ fo ɔmanpanyin na aboafo mfa nyɛ adwuma abusuafo nana kwasi champo ka ne wama ne bɔ na yɛte yɛ committee no de ɔmo dwumadie aba awieyɛ enti yɛhwɛ animu sɛ report wɔn de bɛba abɔnten na afɛ yɛhunu die esi ye ne kwan a mbesusuo si ebefa so adachi bia no ebi entumi ensi ebi hwan na di for hwan na di bem ebrede dachi na ebekire ewi abusua ha na pramto baka se ebo ye di sie na se ekode ama ye samufo ye rentwo si akon na napia na afi no ba fi aboadwoa kwa me de ne mboate mu nyina bo na agye ntete won sentwe mo boa makase na etumi ede bai medi ede afihima ama afiye me so na asem beba da bedwumadie ato aso Jingo, jingo, jingo. Oh, dear, now so drama sumuna jingo. Enti wonte Spanish jingo capsules here do for Frank and take herba for the aba. Hey, okwa we di biba. Ani Spanish jingo capsules here mo obi ani we fia de tentem. Esiesie akoma no na afe aboa mama je de afusani ye woni paduanim. Na yensu yen kokrafo ye. Oh, amamu nkokra ye sem rantie na mamre wanso ye sem mabawa. Metre anti-aging. Somoje na bemma wa hoden sonko. Edrey enye ma obi a wafa afro. De wa ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu. Spanish jingo capsules se upe bi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy. Korinak heba, Dani heba, Freddy Mens heba, Misty heba, KNG heba, ana afe drugstore ne heba shop bi amusu no onsa ebeka bi. Fra 0502 669955. FDA ahwehwe sa edwedi nkratuo yi mu agye atumu se eye. Spanish jingo capsules ya manyen. Afi na ba mo wadi umrante sem. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ya ebusinya nom ebutinye immune system a. Abusumi pini obi anya rede. Ti ase medo.
tie Hepa Plus mixer ene adwuma ebe ye no nipadua ne mo no afa kura na ebe ye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden hu hia me yie esene bibia ebusua watanom Hepa Plus mixer no won sesika hospitals wo save e de ade foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband ene won so be ye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixer apen for about mo manufo ne kwada wo ni fie dumienu ka ho e pharmacies chemical and herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer Emma Pomodina Mapa FD Ashosha sa ejedi nkrato yimu agya to mu se eye Chala smart food obi benya wa na free ade e na pomodin so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyar wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye mre future life smart food beboa afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabanu ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu encrin woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban na bibia boko de wo bowra washroom ha be 6 times anopen ko adan do I said de minyanya ha bi wo medunso mintumi na o don hwede num bia no me soro dwonso anadwomu ni nyina na me ko dwonso kra emma papa me wia na I said de bia kama yase no na wo twa ebetwa mu me do meeting wa no bia da na ni hwe me na de akama yase na gumi trousers mama nafo na de akiri so kra ne se ensi me mum posa me ni me ri ni nhemu na se dai beba no me di bo ania na tradadada e guma ware ene serious hwe mete wase makobi mu pen eno ntina memfa pros love capsules enia God Pros Love capsules ye natural dietary supplementer. Ye di nwe hine ne bena ye se. Emmebo marima uba infini ya ukomu ibimu. Obejo nso free. Na jonso ntentemen kankan na jonso to be cha. She we nso ye fa ne true man capsules. Anadwo wontimi mu adwuma mpamu nyina so to atwa. Emma wa hoɔden soronko. Pros Love ne true man capsules nyina. Ay natural info na dia badwaman so. Ubenya enwe bi ato ewo KNG Heba, Dani Heba, Misty Heba, Happy Dan, Corinak, Freddy Mens, ana afei pharmacy shop ene Heba shops biemu. Unsa ebe kembi. At Fonfre Natural Lane Company Limited. It was 0249 017 101 and 0204 616 161. Pros Love, ne True Man capsules. Bema beye bema bie. Sa getting catway. Food and Drugs Board Association Majia to say. Era yankwai would you decline na me enjoy work with fi hakakra show wallpapers any curtain blinds or the design in the hall and in the rooms wa shark designer why your form ho ne fair I know ye 3D epoxy design okay me srew chem baby a dinna free Alaska Star Enterprise wallpapers window blinds different colors and sizes over more than 350 different designs or design asa 3D 5D any 8D moral designs nyina Ghana hanyina Alaska pet or man for timiko to do a part on wo fofofo chemical said the treatment eco see designs ni nya na Joshua wa say asasu e meton na nsuo wase o me kai pa as a clay bisa it na enchenchene wa no ho nyina tantantan na ba no say me frɛ Alaska Star Enterprise and mo de chemical e be treat ye e de 3D epoxy and wallpapers e be design ya had my fefenti enya nya mesum kra de wo me mu a akamede jinkofo gas yo na one more important Alaska Star Enterprise Kumasiedum Prudential Plaza opposite Hwa Accra so Tiptoe Lane opposite Circle Mall and Wakaishi NS Kamisedanu a Bene MTTD for 0200 281 080 and 0248 315 258
Abapamo, woman didn't creo. Online shop no. Ade enema na we order no, omo say ready. Share what dia befie. Wow. So na me to edema omo fa mo so. She say online shopper, wo to ade a wo pinema wo yesusu na eso a wo de ade krona bre wo die. Minti bi da age Abapamo. Wom de no so akọ Play Store ana App Store no download wo mo app no. Ni tie wan say trafie maye ni dwamrew. Say ye ntade mpaboa mobile phones, home appliances, electrical appliances, opedurato, pharmacies wom, saloon, barber shop. Ya ne bo no kra foche de okrum. Wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a. Wo be ya ma. Na yenya wo mo a anka coronavirus abre. Ka ye be den. Ene ke bio. Enu tro so obi afro mo sesi a. 059-1214-135 and 059-1214-137. Website www.abapamall.com. Abapamo. So convenient. Abapamo. So convenient. Papa Sahara Miss Sunny G capsules. And now we are doing in our bed, Johnny. Oh, come on, dear. Ninkasa, come on, I'm a boy. Come on, no crane. Let me have a cocoa fish school, Abama. So, me won't on the swatch, and I'm the nail. And now I tell no, I'm son or Casa. I said, one second, come on, Mamma, no swap to be an something about Kubina. But here, I don't expect enough in a Buraka. So you're not watching me, and I've been so every and I've been so obey Shavia and other Muniamia as a munition. The Bible so hey, I don't say, don't watch about Nami, Moses, Papa Sahara Miss Sunny G capsules. And now we are doing in our bed, Johnny. Zahara and Rupay, a busu or my muheba pharmacy, Nekameka shop Bia, Freyan was 0246 348334. Now that I saw them when I smooth say. Dumson Abesia, Wahio. Now, sorry, generator, say. I know I'm ranting with ya, so, the Bessia said here. Oh, you are, and at the horn. The chairman said, Minko, the radiation repairs, Namanti, Hona generator, petrol diesel, Papa, 5 kV, a copy 100 kV. No, sounds to 20 in radio, it is a mower, 4 pounding machine, motor, drama, compactor, grinding machine, cutting machine, body machine. Now, the woman crown police said, you swap out my home, now, if the babakin swinging in our woman. Obeyama Pepe. Tansu said yes, we feature and I say what to her, no person or the doma machine make Pia Pine, Sandy, you can think Timawa, the radiation repairs, it is said Mawina. Now, more page Mercia, the Matias and Papa. One from an inch radiation repair, if he said the Busumin Swa, Ukasika, or Manina Kanda, who see Jumano, Nabusumin Swa, say Tiauka Akahum, Umpe, not open day. Tomato need generator spare parts, Biawa. When you know ho, and I'm sure somewhere bread generator won't say, that would yeah, how and I say, open your Mabubo swing in Abia, on a catchy, I was so flat throttle station. When Mansia Rural Bank and a DIN for any pay. And as a friend, 0244 588 741. Well, Drew Hodada. OTEC 102.9 FM. Asem Dabi. Wabo wasana babiam. Krobea nana yo, Asante, Asem Dabi yo. Krobea nana yo, Asante, Asem Dabi yo. Me try take it time me bass na boy na afre me. Team you, na boy na afre boy na say, anybody no no waka no afre me number. Una odi ya na me so. O boy ka ja why. I'm Mr. Crashes. What can't happen? Let me imagine. They can make a mate in the way see me. I can't come in uncle. I've me John. I never book a minya. Yes, I made a mistake. Me once I call. You're sending Papa. You're sending Papa now. I buy a new I forgot as soon as I can say, the name of book a minya. Hey, if we take over book a minya, I feel me watching. I'm packaging mate in say, offer me Miss Carmen. Let me see. And let me master also to me. Was yaw. I didn't know. I'm smart. Blue half from no. No force idea. No focus and if I want in the waka. And of idea, near the sun again. And I yaw. And you condemn. Say, I could fit your go, Papa. When you're broken heart. Minya broken heart. Okay, they say, I have the beer, me, you are. Me, you are a dynamic form of Busami. Yaw. I didn't know this. Anytime you make a crown. Coffee, Tiago, Papa. Minya, Tiago, Papa. When you're broken heart. Minya broken heart. Only broken heart. Okay, minimum dear, but wait for a chance. We have a match. I was a yaw when you're there.
me da hwa oda hwa okay me da hwa me wa me hu nya me hwede wote hwa wo so me hu so wote hwa wo dwen ge ne ho ge ne de den tia me dwen no se ono ko me busa wa sema yi ma no okay wote hwa wo dwen ge ne me dwen ge no wote hwa o ho ye obasabasa me hu nya mbasabasa so dwen ge ne ho a ya dwen be na ba utrim okay adwe ba me tin se ayi na ma fe no okay eya akwala ne ho adwen ba utrim mo akwala ho adwen ne ge no ho adwen ana ya me dwen sa enti me weekend sia me timi fi akaba da me ba na me so ate afi boy say yaw tobo yaw when you broken heart Dabi yaw when you broken heart Dabi unim said you kan ye ni nyina ye broken heart ho symptoms no okay the okay me ti odi waji atum say when you broken heart akore ma je tu o wo ho aya no akoma eyaw ya okay ma akoma anya me ya de ba ya na me dwene se me de gan sa kɔ me dam sesi a de ma mbe me fi se sa boy no ma me problem sa boy na wasa kwata no so sesi mi ka se boy no ma me mpana se so ma yi gan no ma egu abonti sesi mi ka se wu kuma se sa boy na ho no ko se boy no no so wo sa hye na massage o dadi anya de bi enti onyi ne bi enti me ani aso agya ne duabɔ no me aduabɔ ne ba anfa kwa ma me de gan me yi na fi o dadi me ntwa ontro eno me to shlampon aka me de ko ana boy na ohu mi na o de me ba ha ehum no se yaw enkun ge no enti ge ne de anka same ke me kunda da me ntwa ontro adwombɔne about adwombɔne abba me temi box akora me ntimi ntobi eno kwa me ka cho obba me dem carpet kwa ne bi no wo ko ka se ku a ye 30 o wo 30 no ka me ku ne se me kan ka me ku ne simple me ntwa ontro o pa o de mo frɛ na so ba ko mo on kan je so mo on fa akora ma me hye ne 1 week pe Krobea nana yo, Asante, Asem Baba Dabi yo. Okay, 102.9 FM. Krobea nana yo, Asante, Asem Baba Dabi yo. Nasi musumi na kaya mi nyami beye fi musui mo. Sembeba Dabi. Waya na jawa se bwanyo. Waya ni Wabra boy mo. Krobea nana yo, Asante, Asem Baba Dabi yo. Nasara wabi na kaya mi nyami beye fara mo yi mo. 102.9 FM. Buena jawa sui buenyo. Buenyo. Nyami. Wayne ya chawo. 102.9 FM. Krobea nana yo, Asante, Asem Baba Dabi yo. When I'm a son, smooth, like I am. I don't know, Sawama. Within the war, when Yamu Yanko to Trubun, so bad, you when you're ready. What will you trade upon your Demancoma? And then Yanko Kwame Sasura, or Gumi and no Brian to come. When Yami and Yawani, I mean, I'm on some Yami, who told Suna Warrior, watch us in Yamia when my pem. Yeah, that was my pem, that's the way. Yeah, Papa, when my pem, and then Yanko Pony when my pem. That's the way. And then I dear radio. Watch us when my pemo. Ottoman Quanyame, what's I ye? Okay, 102.9 FM. Krobea nana yo, Asante, Asem Baba Dabi yo. Me did the stop ya, Nana, Yaw Asante. Channel so, yeah, that one. South Pepe, the same as Yadisha, as I am. If you wonder, what's it yada? Don't go, it was the long and sasso, and then name of the Capuchia. And what I bet them, Papa,
ɛwɔ Protein 102.9 Awia yema yan ho hane nchiachia yan ho Ahaya 102.9 FM Ahaya Otek FM so ebeto da eno ne asem no na baby amekọ no sabre no amanfo be kai me eno ne obi asem a sabre ya ye kasa iwoka sa asem we tumi pie free obi ano ewo abusua bi mu etumi pie free obi ano ewo kuro bi mu etumi pie free obi ano ewo mpotemu a wote etumi pie free obi ano ewo no ankasa nanuanum kura mu ena afei adwuma mu na ansa na obi bebie na no na wakasa asem we no na wode nipa no ayo aseda bi esefata senka ne nsaka enim bi anka sefata se wonya anase nke bia enioma bia nke sefata se woyoma no nenso wanfi no enu ne tumi masa asem we pie free wo bia no ba ebeto da ade sefata se nipa yo eni sempotamu awowo ade a wo bibehwa a ebeso wani no se ebeboa mpotemu hofo wo kwan kroso anani mienu so ekro ni sofo kwan kroso anani mienu so no eya momma sa nipa kro ni hu no momma sa nipa kro na baso monna sa nipa kro no ase se beye ebehye ni nkran na wo beyire ne ho aye sa de kro no awoya no ebibifuo su ene se ade no anipa ne ye no nam ne kwam bibini hye wo nkran da se yire wo ho ye ade a wo beyo ene se ade ntidi otumi ye de ensemu ya babubu ensemu nkoa no obeka de akire no nanso behene nipa ne dia mememfi bi enipa ne dia rehuo bi na wo be free sampotemo hokro no awowo no ekurokuro na awowo mu no adwumakuro na awowo mu no na ye ka enka ne we asem we enka nipa asomasi wo se wo hu so wakai no ebeto da entidie wo bibeye wo mpotamo abusuamu adwumamu ekuo bi mu anase wo kuromu esa abasobo no esa seda no eya danase enhye nipa ni nkuran se beye obeyire ne ho arofoni adehia haye 102.9 FM ene ye fiada eduru fiada bibia wombi eduru fiada bibia tumisi ene ya bosumi nsoyi nenda tosu dunsia emfimpinu ene aduonu kromu ne yewe ene dwumadi aye die ye live ewo YouTube ne so sa wuko YouTube ne so a eya hwehwe Otek 102.9 FM hwehwe Otek 102.9 FM ewo YouTube ne so se ye ka sa dwumadi ne guso a ye streaming live adwenkyere bi a wo no beto ama ne yendo na ye fiada sa nso na akọ Facebook ne so a hwehwe Otek 102.9 FM hwehwe Otek 102.9 FM ewo Facebook ne so na hode ya monhye ade sradie nie omamunua no mo nso nya adesua ne ade kyerɛdwumadi ne bintie na onum nya bi nso ehwe afe wadwenkyere a wo no wo betumi ato ama ne ye ho nso ye beje ne akai se won follow ye page ne nso a ya na wa follow e na won like ye nso a ya like what do wadwenkyere beba like ye live video ne nso na enepa entumi enkoso ebeto oba de echi am yakọ aba ja eja akra sa sem we yi amekan ewo awadiem babia ewo adwumam ozo ho ewo ekura yetimuo mu ozo ho ewo ekuo bi a ye dwon mu ho enipa no nanka wo ho no oye Mr No Nonsense sa asem ba na yensemfo enkwase asem ena wudi a sa nipa kro ne nko ade obeya agyeman obesore na waka nanso ade obeye bia nya nipa fe enipa ntumi nana se enipa ntumi nyina ye enipa ntumi mona baso enso okoye
na saa asɛm na bi ba yɛ no yɛse ɛnɛ sɛnka ɔbɔ adeɛ kyia me wa ɛnka asɛm wei ɔmpene mensi da ɛnso wɔwɔ hɔ no yɛamfa na anyɛ hwee ɛnɛ yɛ fiada awia yi ɔbɔ hɔ yɛhyia bio akra ɛno nti na Krobea Asante kɔtɔkɔ sɛ adepa bɛn wo a yɛ na wohunu na sɛ woto twene wie a na wani kɔdi akyiri sure akra asɛm a wokan obi wɔ fie wɔ yi asere sɛm paa ɛso gya no ɔde wɔgyi mi gya no yɛ ka asɛm pa kora na ɔde ada ne sɛ deɛ enti yɛmfa ne nyɛ hwee yɛ pam no ɔkɔ wie na ada asɛm bɛba na nka yɛpɛ obi a nka obɛyi asere sɛm ama yɛwura fie na nka yɛde asereɛ no yɛsɛ nka wɔbɛnten wɔ ha nka saa biri nka ɔnɔ kwan no nka wɔama yɛ asere gye yɛwura fie ayerɛwoɔ sɛ wɔhunu ɔno a ɔnsɛm fata no afei de yɛho ne ho aba bɛhia obi ɛne ne yere ɛte ɔse ɔbaa no ɛpɛ kasa dodo enti wɔagyae na akɔfa foforɔ deɛ ɔbaa yɛ no so kyɛ mum wo kasa ne ho a wɔmfii wɔde ne ti ne yi ano wɔs ka me yere dada yi wa ɔnteɛ saa bere nka ɔde nkɔmmɔ aba dadadadadadada enti adepa ne bɛn wo a wonhunu nanso woto twene wie a afei ɛne w'ani kɔdi akyiri akora wo sɛ wo kra ɔyɛ korɔmfoɔ wotɔn no na wakɔtɔ foforɔ na wɔkra no a wɔba no wonim deɛ ɔno nso wɔteɛ mo piafo meda ase ɛno yɛ ɔbɔ adeɛ kyia me ɛna awia yi yɛate ne nka no enti mpɔtamu a wowɔ adeɛ a obi yɛ wo deɛ adeɛ no sɛ wo ne ne nya adwen na mmom wohunu sɛ ɛɛboa a hwɛ yie no wankasa ntiada yerɛ ho na bɔ nipa naba so hyɛ ne nkuran adeɛ wo yɛ a woyɛ mɛma abibifoɔ spirit ne bi mewura wo ɛma Ghanafoɔ spirit no ebi mewura wo ne nipa nadeɛ na wɔyɛ ne paa na nka yɛ o nanso hwɛ sɛ wɔtwe ne san edua na wɔforo no ɛnka wɔkɔ akɔyi wɔ ɔde ne honam ɛkɔ akɔte wɔwa no ɛboro a yɛbɛboro no ɛnom a yɛbɛnom no pɔsen a yɛde bɛwura ne mu ɔde ne honam ɔkɔ akɔgye na watumi ayi deɛ ɛdɛ no na ɔde abrɛ wo ama wode ahyɛ w'ano pɔporɔpɔ ne mu na wadi bi nanso hwɛ sɛ wɔforo dua no waa na wɔsan atwe no adeɛ a wɔbi yɛ ade pa no hwɛ yie na woamu nipa na bam hyɛ ne nkuran na ɛbɛtɔ da na wɔkyini pɛ no okay yɛda mo ase kanawu akwaba megye osu ɔsɔn Krobea mpom te sɛ ɔtumfo nyankopɔn adom me ho ɔden papaapa good ene fie eduru fie ada sɛ nso deɛ biribi atumi si na ɛyi ne birthday no oni biem Jacinta wate wɔn kra no Jacinta ɔsɛ menka nkyerɛ ɔ sɛ Jacinta deɛ bɛyɛ biaa bosome mu no ɔbɛsɛ di bio Jacinta Piao what's any birthday no enti obese di me say 3 months bia woni se se kura de obetumi aye no bosumi bia obetumi adi ana na wotwemi enu bia ne jatuato se ne fie bibia timi si enti Jacinta we dia wate ene fie bibia timi si Krobea asema odi ato dwa yi good hwe enipa wo ho ya na obi ho no a wone ne te wo ya ade na wo ka no wɔka ho nsɛm mimi nsusuye mu no yehunu sɛ saafo ne nyɛ na mmom saafo ne hyɛ yenkunan ɛme yetimi bɔbra wo yɛ ade wonim sɛ ade papa na wo yɛ nanso na obenti gina baabi eyiji ano ekeka ho nsɛm enti mi hyɛ wo bi a wo yɛ ade pa na ade a wo yɛ no wadwene mu ɛyɛ ade pa isan sɛ Krobea nipa bia sɛ wo yɛ ade na ade ne yɛ a wonim enya unim ense se obi na emetufo se a nipa ya wutia ne nanso yi enye enti se odi a wo ye no se won susuye mu wadwene mu wa honini mu osusi se eya de pa oso ye amanfo ano yero ho ye ne fa de nsem a omo ka omo ba mu buo no eye enkuranhye efama ho ma men ka sem bi nkyerɛ wo empo nkyerɛ ne ɛna onum kurom okay na ɔmade akɔka onyina bi nkom ɛna yɛpɛ obi a obetumi afo saa nyina no akoyi aba no akoyi saa de na ba kama na mponkyerɛ ni yakogu onyina yase ɛna obi asuro so bɛforo nyina yi pan bɛn na aponkyerɛ ne kora bɛfa so ɔbɛfo onyina no na so wɔkɔ soro hɔ
no kokohia wo bi a ono so twe na furase onyina so nkasɛ wo onyina so nkasɛ wo ho na we na aboa ponkyerani bi nso ete baabi afi won be hu ane sɛ odimrika ba na ponkyerani nka ye no munya no akwa we dia no obetumi aye munya no na basement na wo wom no e won ponkyerani mu no munya no mfre ho munya ba ye hwe we dia no obetumi aye basement no na e kasa nsɛm we yo na ponkyerani ni divim amanfo kasa munya no wasemefo ye hu ya ne sɛ saa ponkyerani na betie so nyina ne ho otare ho afei oko we dia no obetumi aye saa beba otumi fu koduru onyina ne nko ekoyi saa de ne bai no oba bedu ya no na basement no wa ponkyerani ni mu no ekọ saa ponkyerani ne nkyɛn enu obusa ne sɛ ekwan be na ofa so wotumi fu saa nyina yi na afei aponkyerani na ofu nyina no no hwɛ nanim na we na de ofu nyina ne maame baaye onkasa na basement yi sɛ busa no amen enyina ya tete a o ye tumi aba be fu ade na koyi aba adai o se me ba no o ya asosiye mo na so si enti nsɛm a na mo ka no wante ofa ne sɛ ensɛm na mo ka no o mo hye ni nkran enti de obi kabu abam no mane hye wo nkran ɛyɛ ɛno anampɛ meda ase aha yɛ 102.9 FM o de ɛsɛ basement bi ɛwɔ wo mpɔtamo basement bi ɛwɔ wo krom basement bi ɛwɔ wadwumam basement bi ɛwɔ wawariyam asɛm wɔ kan sɛ akwa we die na obetumi ayɛ abaya we awadie wontumi nware ne nsɛm na ɔka no me nso me se ma ne nhyɛ wo nkuran yɛda mu nyinaa ase awia yi okɔ yɛn Facebook ne so a yɛwɔ Mustafa Sayid ɛwɔ Bramia Busuakruwa ɛno ɔse nana yɛ Krobea Asante ɛnneɔma bi sei ɛna ɛma yɛ dɔw no Nyankopɔn nhyira wo ɛna awia yi Antimeri ɛne me papa Mr. Sayid kɛse nana ɔnom nyinaa biebiem ɛwɔ Busuakruwa ha na akora Krobea ɔnom hwɛ show no live yɛwɔ Antonio Pong ɛnso wɔ Argentina yɛ a wɔkyerɛ sɛ akora yɛ Krobea Asante ɛna awia yi yɛma yɛ nyinaa yɛho yɛ ahyiahyia de ba 102.9 FM so awia yi ensɛm wɔ hɔ awia yi ensɛm ha awurade nyankropɔn tɔnkɔ so a na wɔn ka mo ho ɛne daa ne daa mo ne pa mo nso mo de ba na mo de ba bɛsom kwasi Neftali boafo ayi sisinia ɛna ɔse wow na nei what a good work ɛnɛ asɛm a wakan ɛyɛ asɛm kɛseɛ na ɛyɛ asɛm pa yɛ bɔ yɛn nsɛm ma wo ɛne wo ne pa wo yɛ afei yɛ wɔ George Boakye na ɔse hey Krobea uye too much da ponkyerani story is very educative Nyankopɔn hyira wo ɛne ne pa da ne da wo de ba bɛsom yɛ wɔ Obinke Emmanuel ɛna ɔse Nana one loves your show papa we love you Nana Krobea your motivation is one edem obia mensa abrampa ɛna wɔka saa asɛm Bernard Atanga wɔno nso wɔ bosomtwe kontana sempɔtamo no ɔse nsɛm pii akora Krobea sesei moma yɛne ankasa yɛnhwɛ yɛn ho yie also GPRT should start training wɔn mo anso nkɔfoɔ orientation should be given to drivers ɛkwane ɛbɛfa so a sɛ bi okopie akwanhyia bi a naasɛ bi a atorenkyim bi so obetumi afa adwitwa ne ho meda ase Krobea na you Asante of late accident has become very rampant ɛwɔ yakwan so nana yɛnhwɛ yɛn ho yie pa okay akwanhyia ho asɛm a wo kan honorable mepamkyɛw ɛna wie sɛ unni akokoduro bɛdi nhia ka kyerɛw sɛ duru fiada bibia tumi si sɛ wunni akokoduro sɛ ɛnɛ wo ne yɛbɛtena ɛwɔ yɛn TV ne so na kyɛ sɛ Facebook ɛne YouTube ne so a wode firi hɔ na mmom sɛ ɔwɔ akokoduro deɛ a kɔ hɔ sese ya hwehwɛ Otek 102.9 FM ɛwɔ Facebook Otek 102.9 FM ɛwɔ Facebook the same thing ɛwɔ YouTube na yɛnkyerɛ wadeɛ bi ɔba de akyia me akra ɛnɛ anɔpa yi ɛba awia yi ayo
Tech 102.9 FM. Asem Dabi. Asem Dabi. Yo, Asante, Asem Dabi, yo, Krobea Nana, yo, Asante, Asem Dabi, yo. Okay, enti ufri anyan kwanta na woko oboase no. Ye wo afo akonkwanta. Ai, afo akonkwanta. Afo akonkwanta hoi utumi fa ekọ Jakobu. Sa afo akonkwanta ho ade ba kwa ye de nim wo no pa ye kube. Ene ye hode bre bia obeduru ho bia kube wo ho. Na ene ka bia eye taasi na alodu nipa efri bekwai. Wabeduru enkwanta ne so na wasi bie na otwa akwan ni mu akọ Jakobu kwan so. Sprinter bi apake ya wo fa nipa na ni kire kumase kwan so. Sprinter na si nanim. Kratch na enhu ni nchem. Wono mu efiri kumase bawo. En wo tisi kwan ni mu. Se na tundura bi nso ba. Tundura ni dimrika ba be botasi ni mu. Panyan. Endipa etika ni mu die. Oni drobeni no. Atoyemu hwa wo ma yinyame dia. Sabre na ka ba konso apake a wo pe nipa akoboase. Akwanhia ni bi akoka no. Ema ono nso enipa eprepra ye ebie ni tui. Yade ni kodura yaresabia obo. Mienu omonso awu. Awia yi me kirew akwanhia ene da yinkoa asie. Koyem Facebook ne so apo fa Jakobu ede ne toso we ya afo akon enkwanta na hwede ka no aye se wo hwefom ho ade na wo hu segu no eye moja na etene sa no na dansefo a na wo hobie muntie ebia no asem emfam hwe video ni bi na muntie the team na say taxi driver na obeti team no free atobi akwan no so atobi the car no so no wo tie afo akon main road no so Nantia ya kwa abo tiase we 9 ama obi creative inform dine nipa aka wo mu ye driver ni no ne kwati nyaba ana tundra na so ashi mu no eno no na main road ni so fi anya gwanta de se apo obo asi eno na she taxi ni mu ti asi mu ta no ana car na e load nipa wo apo gwanta de omo ba ko obo asi no ti wa dan to ko fi mu ma nipa ti mu no and so mu pe papa ye di bidru ya tabi ya Jakobu ya tabi ya na ni fam ye ni ya take wo free Mark so no free anya kwanta na eba na ko bi ya se de no wa that side se na tie de tie nya ne se ma bin kan bo ni so atobi ya se kware no so no ene ye akon kwanta ha na ni bi se na ha mu lo du e kumase e di na de lo du akon kumase ne o ba tie ti ma atobi ya se kware so no eni e di wa hwe or teaching mu the other no bedroom building that the two balance actually I any problem see o ma wu e confirm ye do mo go hospital o ma mu wu e 2 hospital ho ena o ma mu wu atoye mu wa no so ye mienu bia ye 9 okay enti wei eye akwanhia ene esi ewo boase kwan so akwanhia number 1 akwanhia number 2 yeah now Becca. Akwanhia number 2. Emfimfini mantamu. Commander Edina Egwafo Ablem. Kia Municipality Central Region. Commander Nkwanta ho. Commander Junction. Ehonso kakakra kaibi. Ya elodu nyomen akra. Endie anyenyam cars. Anyenyam cars. Na abrantia baako. Akra se wo hwe ni nipadua na efiri ni sisi eba ne na ase no ne nkasa enimu nyina abubu enti se wo so krache ne nan a utumi chim ko ba bia opebia utumi chim ba animu ena krache na da ho no wo bom me nan we hio mi sisi kasa na hio akra are ho me so ni akokoduru a free Facebook wo free YouTube wo na momo wa akokoduru dia ko video number 2 video ni mu no na mfa no de wo behunu eye ka no sene akwanhia no ete okay de dikan odansini no moma yentie na no asem sene sa akwanhia ni sei momfa odansini no video no momfa nto so na yentie no
other cars 3. Speed and the park in a private car in front of by Lucondo or Coopers. Speed fish 40 half fish. Archie breaking off in the road about Taylor lady, in the Taylor no swear. Or by how I tell the Gina house fish in Ancasa Gino. Tira ọba da mala e ọba da mo so a e bi ọba se nkofo a wo jingina nchen iti ọba nchi na ọche do ba mi lukola yo ko port ni gina fish driver do fish driver speed o dinu se onya abucha na ọba sini an kan ma di ya de ọba ana no so ọba do hade ọba do station hade speed bi park no so e bi speed na ọpa na ọba de ọba bo do le ogwa na ọde chief dey ko de ọde branch trailer dey ni ma ọba trailer dey ya de ọba de I 40 ya speed driver. Oh yeah, do be fima na, obi e fima. Oh, ya mi sanka wo ina wa survive bi an. By driver the fish driver the wa pra ngasa. Na wa bread e che wa we pra. Anu we prepare. We prepare ba apart from all no. O na wa kan ya wa okay. Okay, nya da passengers wo mo do. Ya passenger bia the fish no na go te na trailer so the pay ba so no wo ina so asa. By fish na no driver no wa pra ka come on. Okay. Enti eno ye commander nkwanta fish driver ya wode akɔhye trailer anim atwi afa ne so na fish driver no monkɔ hwɛ sɛneɛ na wayɛ no sɛneɛ wɔda hɔ momfa nto so ma me sɛneɛ wɔda hɔ ɛwɔ mo mɛkyerɛ me wɔ ha na memmɔ voice no ma etiefoɔ na ɔmuntie sɛneɛ na tie no good. Okay, enti koso na videos na other videos no ye show di akyeremo enti fish car no de emu chemienu so hwe TV ne so ma mo Facebook ni YouTube no uhunu trailer no said da ho ena fish car no emu achemienu nti ne driver no ena ne nan no ebuabuka toso ona ne etiemu ye me nan no ya wo suo no aha enti senia ayono no akwanhia enefiada ekwane enipa bie nom faso de kai eyo ewo ye ne akwan so sima ba ko pe obade akra ayare hosem da bia meka se yade bi ehu na yade ne de ebo nipa no a ye behu no kura na yakohwe no wo te sei ansa na se obewu a wo na emom akwanhia se de ba amunum ho a panyai na afi nipa dodo na atimi hwere wo no mo enkwa ya sebe ensan nye nkwa papa efe se ye de danumpo a enye yi na nadofo na tamfo kura behwe nanim akra die di nkan eye yadrabafo no American tenta o mutuo unse o hwe video ye da so ya o man tumi amfa na ntena car ni mo eye taxi de to long way ni bi ena omo ebusit no ena omo de ebutum ena omo twe no de ne wura mu no au Twaso intimentrase American tente speed na ya na dos dodo efri se speed wo ka mu anaka ni mu aye ha se mframa endi bra wani be bobi bi so no wotia break nu a de wo be hwe wo ye bibia na nye ye na afi wo se de esi bia na esi titiri wo si aduru junction so e wo se ehunu se junction so na ye duru se na etie bia sa afo akon enkwanta ho aye kan ya saa ka ho anhwan ya waswa anu ya wode bai hunu se na etie bia junction no ka betimate asim e bia na wunua bi ba na wono kura break ya pai ana wono ayemfomso a esanse enye speed bebrebe nti no wobetimi a control ama bibiasi
na say tundrafo no se wo mo de wo mutia so baako wu na atu say aeroplane nti no wo mo de wo munya kwampa de ni wo mu ni agro wo mu ni agro kwa enti ka American 10 no edo so dodo obo ase kwan yatena ha ka nyame mo na friends na ado ehu ye mo bon kohwe a de de betwetro nkrata ato hu ni se ne nke wo hodoma na adutuo na nke yo ni anka ye kwanfo kwantan ai na nke ye chense nipa be wuwo eni osisu ache na abeche na azuzu bedu abro abekonsuo ne sebe ya ne ntem obeba enti ya driver for American 10 ya na doso dodo enna na bebia enipa drivers ni bi pack fa nipa no enso ya na nye wonya hu se nipa ni twa kwan mu na wo banko a ewo se wo gina bebia wo gina no a zebra crossing mu kwa wo bitini gina wo be gina afa na wo drop ni a wo gina zebra crossing mu se wo pe nipa wo adwene mu da wadwene mu na ho no wo gina mu na wo gina kwan mu se o fa nipa no enso de ya ne se senka wo tim na wo si so de a enko be ka tro se ye nyina ho na emo obi fo de a o gina ho enti sa junction so no nana eturu hwa ya ehwe ye ni ehwe ba bi a ye pake na ye hunu sese yeso ye tie simu a ye nya bre ne ye hu se ye hu ye nimu ansa efiri so re taxi driver na no hu nanim o wo hu nanim en wo ye se obeyi afa ho enti wo yi fa ho tisi mu ye na tunura no so ayi ni ti o mo so de America de ne ayi kura ama control ne control ye bibia na nya yi so hu no enti se ne wo hunu nanim ansa na nka wo yi a gobo se ka bi ba enti ya na speed no edoso junction so ba bi ejina faka e na afa ye hunu ye nim ansa na atiasim meda se eno ye obade ya chiame we ye futuo kakra bi for our drivers on our roads yesremo jojo ye ekwanhia baako tumi je enipa dodo enkwa da bia me kase drobani eye mistake ya etumi kum enipa dodo se doctor eye mistake ya okum baako ewo ni theater ewrum nanso se drobani se bia kakraka ye mistake ye nipa be se duosia ne ekire enkwanda asaniyem enti adrobafo ye besremo se munhweye okay se ye kwa homa ne so na ye ne onimonyamfo Jonathan Reko ye ne kobonkobo papa yi ono no ye assembly member dunkwa kadadwen ono no ye assembly man ewo ho na nkoma ye ne opanyini yi kwa kodi nyina kiremu se owura bi eku ne mpena ama oni efunu no ada edem ne nan 4 days yachi ansana ye kwa hunu se obi awu eda dem ho boy ne nso akwa pe adura ye di kum mfie yi ama ono nso anom enra de no otiase ade chi nei wawu honorable awiei otake fam sunie kumase Asem Beba de Bumedi sunie ya mo aha o papa na umpom te say awiei ya da se pass ya frɛ wo take fam so a wagye so asem a ye ti free wo mpesu ya sunie e de ban ne ba ye pa ma asem we si ebeduru wanim say honorable mini am da say ememinda no na abaya di ya pen mefia one ne mpna ye pen Daniel J amudi nsawoswa na nte femu ekukon ntokwa ngakra di kokodu na ntokwa no mu no de ekwa ne se oba ne se dema no akwa fam na nti anya ompra na afro no nya ompra na afro na ye ntokwa na omudi kodu edem emra omkodu dem no ye si ene se oba ne buoku dema buoku nti dema te fo no so nya akọ Asem no the story called bed you la obanza we ka show for na sansa flow bi and the about I know here for we no pinche oba no e pa na chow say on van channel ujo the channel no na say any day abasie nti omudi impasa akubi ewie emro omudi impasa go wie ye no na say em the ewie pay nti amu pe ba kwa account obari play romance ole be ma no play romance eno na nam so ma oba no extra no ko be ma na ye bia eno ho odena no ko he
Nisha ho. Oba ne de nano ko be ma ne de ho. Nisha ho onum nisha no egofo pe friend tea bag. Your friend is honorable. Your friend is tea bag. Oba onum be ma hwa no engofo se your friend is say tea bag. Waso. Nti yinum ni mu na embe double so no ba no eka no. Oka ni hwa no. Just oka ni hwa na be ma no so egbo oba ni minim. Ene omia oba ni minim ma no to ne chene. Ti oba ni be ti ko bo ho. Na ewo no be ma na ntumi anhwe oba ni so na ono so ne hwa no ne ya ni nti wo ntumi anhwe no. Akopem se ne ho to ne kakra. Sorry, Peja, Mr. Okoshobano. Okoshobano, not just say, why is Amiga? Or is Amiga and Damani who may be offer until soon in the Palazon, if you are Palazon, Ketuano, Eddie. Until Ketuano, Palazon in la Kenyanko Pajon, so ever call. Or no, I may. And the no. Emma Bema no de ni bezo de ahoma sen sinin pan so adi le kon ekose better or sen no odi tin se ma na ahoma no so eche di ahoma no se ye na kese onbe onya de bia empampa o wa na ne girlfriend poplo ebe bo kunu no eye eduada no that is all ni kunu na da ma eduada. And the Italian girlfriend, the ball, or bomb, no question about Taylor say, I want to go to the Lord, see, oh, one channel, cast a match. Then, what some of operator money move the money. Not you, what your custom chrono. No, catch her and say, I know Baba them, now I would deal with or bad. Land girlfriend said, hey, how you within this are. And the Obani you phone had a prayer, them and a young for. Or from them and a young for another man who said, a do the idea, they are a better. Now, no palace a drama zone. As this you are no condom drama zone, no effort. John drama zone is a fantastic there. Why am I? John down one and another for the Bible on the force. Case in my police. Police is super fire, Muno, and no me fair Munumpunana, Santa about. It's almost never I Sabia, I Sabia, never so much. And Bearman and so I pay police case in Jomo at the Uncle Bulin Tower Hospital. And the Anumono or the Onoma, Nebranda so a it's a Bearman so out one uncle for and maybe a call. If you love your friend, you know. Honorable Abayan wo free him and a bar Canadian Hobes ran in Panano. Abayano of free Lananco La Osio Juma on baby a friend at the chin. For I tried to go at the Timber 4 years. Enti atechemwa na krachi Daniel Eje ni de hu no. Atechemwa no de hu no. Asante wedding aguna. Abrante ni free he. Aguna yamuase. Mampon aguna. Mampon kwa so. Mampon kwa so. Na wono dwuma ban no odie ewo Canadian ho. Also, I dear, carpet, I said, damn. And you know, I'm not telling you. And again, one so Juma Bay Lucia. Get no see the pump. Abaya no hen will be your best honorable. Abaya maybe 22 years. And a boy name. A man will be 25 years. Enti ebra ne girl foforo ba ho ebebo prunimono. Na woni funu na da edi na dodo say. Na edi na nine so no. And then nine so no na ne girl foforo ne so buy. Buy. It's a boy no ne girl se doso.
Ordinary call. Enti ebra okoda hospital ho no ye honorable ofuni mu ya kwen hweniye maye ne aha afedi ayeye ebra woda hospital ho no otumi ka bibi e kire mu ansa na wowu eno na maye hu se abaya ne ka ne hwa no enti le hwa no kwa ne hwa eso no ebo ho no ma the opportunity is in the one now who said Baduano Abete. Hey, and yes, I am so carnival. And your carnival. To me, I can say, be a buffona, no one in Muno, and one more year sex, and not no almost daddy, any kind of second wife. Get a car saying your bem mafia boy, no, a man, a car, nana. When you are the other part of Jumedia, and then to me about that, because before I'm coming, every day then now found myself. Lipa timi na bonfa ni akema ni wo say. Before I would see man na say onya advantage ko ni hia no wa obeka ne de na say before na ho say. Enti eye sa yaw no en wodi mi again no say pia no man ti ko bo wo no. Lipa to ai. It's a boy ne kura no onim say again ni ti akobọ fom a ebetumi aku ne saa. On the yaw I was the Omian corner or pushing no. Or no, you say, you feel me one for you are no also yaw our panel. In the yaw and I'm not original. Say, ya, can say bodies no, Nimi in our way. Is our body in our Abaya study our own. Now, and that, and our police for ever sign inquest. The doctors which are from Wakakoya Woodman, the postmortem the film which I am Woodman. And the other down on the time, air do bow. This sport are dead, as time round. Abraham Kodru, a demo ho, na posy for Befa again, anybody no, and yes, I know a home pow. And then I make a sense about body. Okay, 102.9 FM. Every honorable, yeah, that's no adagia when you're my. Okay. At here for we a year unimunyam for Jonathan Reko Jonathan Reko honorable Kadadrin electoral area Dunkwa Kadadrin Asem esie ewo ho eno abaya no ewo 22 years abemu ano ewo 25 years girl ni sua de pam boy ne ton apete de se dem one ne mpana ne nam kwan so akofa na wo mu ba fie nyina no ne ntokwa wo ho because girl ne suspect se boy ne etwe mpana foforo jealous achi girl no sa jealousy enwom di kokodru dem krokrodi ebam boy ne krokro girl no enwo hwe no wa first one ya wie na one more be boss second one e de aka ho and again say oh obeye romance for yibi we know romance oh what dia Why you ma me abusi bi o romance na no koku azi storage for this ani ye be eno no na abaya ne de na no ne de techrema na minim da sese oba tumi de be man so so a ehye nanum o me kura me yiwe eje se etese tofe oyi le sewala minim da sewala kana wow minim me se sewala oba de na le ho so ka ho yo sewala minim eh entiga ne de boy no honorable ne se no ye friend ni tea bag wow eno de abrante ne hwe anato nanum se kurukuruwa etu de awuram ena forota water tofe ho no o se tea bag kama na watafri asa abufuo na wo se get boy ne pe ma no abewura ni mu ena wo kan ni sisi so ena giri o sa no seswa no yes a ponchi a yeyi ne suwa no badwa na ya sa enti boy ne so eyaw no ena wo de so get mini o mia no
ɛna sɛ gɛn kɔ tɔɔ fɔm no nso asɔ ne shoe anim na agi sɛ ne ti akɔbɔ hɔ sɛ we no so we nso ɔda paa ti boy na wie wa hu sɛ ne yaw ne kɔ fɔm ɔmɛhwɛ gɛn na wu ɔne funu na dadam ne nan na ne gɛɛ foforɔ san ba ɔno nso hu ne boy na kyɛ enti wɔbɛpɛ bi kakra na ɔde adwɔdwɔe ɔfrɛ ne nso ɔmfa saa tam na boy na di nkia nom parazone antimi no enkuno ɔde ahoma so ne mene ti gɛɛ foforɔ ne baayɛ no ɛna ɔsɛ ma nom parazone me de ahoma so me mene ne nyinaa te owuo mpɛme na gɛɛ ne nso fa afon sɛ hɛ woyɛ wicked ɔbaa wahu so akɔfa n'akyi akɔfa ɔbaa foforɔ am na bɛwu ɛna ɛne ɔfrɛfrɛ namfoɔ ɔmo baayɛ na kyɛ sɛ boy na kɔnom grammar zone yaka no deɛ na atimi no good grammar zone na boy ne kɔnom yɛ no mepa kyɛw kɔ yɛn Facebook ne so kɔ yɛn YouTube ne so na yɛn kyerɛ mu videos yɛ tumira ni akyerɛ sie kɔ Facebook ne so kɔ YouTube ne so na yɛn kyerɛ videos hwehwɛ Otek 102.9 FM Otek 102.9 FM ɛmaayewa sɛ mokɔto so sɛ anaa mote sɛ mo mpena ɛne ɔbaa foforɔ anaa bɛrima foforɔ ɛretwe mpena how do you manage it momfra Abraham ɛwɔ saa asɛm wei ho mfa ma me how do you manage it bra wakɔto so sɛ anaa wate sɛ anaa wahunu sɛ anaa wosusu sɛ ompena anaa wokunumpo ɛne ɔbaa foforɔ anaa bɛrima foforɔ ɛretwe how do you manage it ɛyɛ sɛ ɛbra a wo ne wo kunu ne da no honorable ne sɛ yɛfrɛ hɔ tea bag wode sɛbe ne hwewa ne bɛrima ɛbɛhyɛ w'anum na waka na okay first one boy na yɛkaa ne hwewa no ne picture ɔte ase a wonguyɛ boy no ne da so no ɔba what do you see me hu abrantie bi a abrantie ɔtɔn carpet ofri agona mampɔn agona hayi watutu na da fie so kɔbɔbra ɛna hwɛ fanboy no dey pay ɔde akɔda ne nwe abayo abrantie kama ti boy ni nie ba hwɛ ne ho bɛyɛ din wɔ mpam hwɛ ne kon no saa no aha so ɔyɛ fanboy nti guess ne pɛ no ne hwɛ ne kon no sɛ ntintini no wɔ ne kon no ntintini ne nka hwɛ akora wo sɛ no so hwɛ ne nsa no ho sɛ ntintini bi kɔ yi akora wɔn mo ntintini wadeɛ ntintini wɔ wɔn ho ntintini wadeɛ poti ya ntintini no ntintini bi wɔ ho ana ɛsamoma so me sɛ hwɛ ne nsa no ho deɛ wewu hunu no wɔ no ma so hwɛ ne kon ho agona share okay enti boy ni nie boy no na da so no girl no ebra ye koto so se wawu a oda ho no ni video enen a abaya ni diye e wo dem ho no munhwe o nipa awie ye ono oda ho no na ohwe video na awura no hye see me through ahu ni nufu ayi no see me through night wear but we dia ne ye short wine eno no we ni chichiri nufu de nko aso ebesi ni funuma ne soro eno bi ne hye no ne top akata ne nofo ne so eno wo hye ba ku bi a eno na he se stretch atade long sleeve ye eno no ekata ne nsa so ne nsa ho eno wa hye ayi your friend say the made de hye o mata underwear eno so no wa hye yi ena na hwene ahwe na tete ho no enso de guo no enti wo hwe ho sa no mmogya emogya tene abaya no ne ho fe pa akora na wo hwe video yi dia menyi ni se na wo mo ye se ne wo mo da no obi a wo da wo se we nyina se no mo dinki diba na oba no ku na ho ba kwa wi munku se wo oba fo mo ho tobo mam kire wa andi esi tobo wo de kire wi am so me kire video oba de esi wo de kire oba wie ba kwa wi oba beda e no ma wie ba ko e no wasiesie ne ho e no wasan be pe ba ko ate aka ho enti we no enko so tea bag ni mu no afi na we na wo so ko kroboti no so emema ahia akra onso wo gire mu ne se oba ne be ma de mu nya wura dem na mo tutu mu promo wie na mo se game ase se mo kwa mo nshata wie ya ye nshata de
Dabi ene se ohwe na nka be ma no so che ne dia nkobenya service ne so na fefe ho na wo fefe ne so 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 ba bi we anufo esu akata ahwani akura obe wo de be sise rosary na say yin kura esu akata wa se entie mi se o ti wo wie ya so de ni o time oh munya oba de wo sha si wie no wo de share no ma me ntire sociology de no hwe won say we no aba ni say ye no afei na oba no so be ma ni mu no sa wi a oho bema ne nso beso so ahwenie ne mu nkakra enti wasori a wagira so no opeso obegina ge ne so no no awrowro nneoma ne nkakra say your first one enka nya me nwa we your second one was any emuru ade mo na mutime bam ho na ma hyene ma eye etiefu etie be comment aba enti we eye video number 2 ye no ewo ge no ebra ye ko hu say ono nso awu na oda dem ho no video no eno no fan a picture ye gina so to so mame okọ ye Facebook ni ye YouTube wa oni o hwe ni tia ni ti no ahono ena etire no ayetum o hwe se ni oda hona ena oda empa no baabi aye nan ekọ no ehona oda parazon na boy ni nomo ya no ene si ne ho no mo hwe ebra boy ni hu se ge na wuo no parazon na onomo ya no ena esi ho no honorable ne nso kire mu se ebra omko hospital boy ne kura afunu no na wo hwe ne hwa ne ho na yaka uhunu ebobo ho esen ne bobo ho a yaka enti parazon no ena aposo azumia bana eno nso esi eho no good enti mahu afa grammar zone na boy ne kokko no mo ya no grammar zone no fa no so video ne to so na no onomo ni wo wira bi mu body bi mu aho body bi mu ena si ho no body fuo bi mu ena wo kotena no se ewuo se ne matra mienu a wompem no we de menom amo apeme grammar zone ni video ena eno nso eda so no ebra wo no mu kokko hu ye se esi emodo banimu no emodo bia no yadua modo ba wo ho body eno nso na eda so yi ena boy no nso bra wo ye nyame de awie ye no fatoso matifo hwebi ono oda ho no we watwe ye de ne prasta number ye de abon no moma so enti bra no onwu ye de na police fu akogu ne handcuff enti oda hospital woni nyina no na abankaba egu ne nsa owu wie ye no ena omu yiye boy no nso na eda ho no de oba beyo die oba ebeyo enemre mrantia bape tonga dodo omu pe tonga dodo na wo firi aguna wiamo ase ha watutu wada fie so afiri wa metna mamponten watra mamponten watra kuna ne aguna watutu abetre kumase bantama ashtown wafaka watra mbuase watra mu omikrom twapiase watra ma dinkra watra ma koduru nkwa akada dwen ukodi pa odi akoda ne emarie die na nso na efiada odi akoda ne marie emarie enti we wakofa no wakɔwe foforo nso ubebom yahwe asɛm a akɔakosie mum yensua de videos no enenam so yewura Abraham oduro kiramaten papa awiai ya mo afrinsia po ya me de na Krobea opanyini na mpomu awade adom me ho ye pa wudi u birthday nyina yemfra wo radio so and any day di kan ya yafro after our birthday enti yema a happy belated birthday why Madam Asepa, ya minchamo. Ami, just a birthday no kwa na odi ye ni bi. What dey me o baba dey. Mate papa, na ena wie ye di nkomo bi. Asem bi asi ewo dunko akada dwen. Ya owura bi. Oni ne yere, ne gempo. Ga ni sua adwuma adepam. Ena boy ne nso tonton carpet ewo dunko awo. Eno wo kire se akasakasa aba wo no montem. Ge ne kire se boy no ye frɛ no Daniel opema dodo
enti omonam kwa so omu kofie nyina no no omoko omu koduru dem no ena girl foforo san frɛ boy no ena boy ne de kotena ni chamber woni ni pakro kasa wie no obekrokro ne girl no ena one ne dad ye dikan de atosum yenu boy nanum asɛm ansa na boy ni nso bewu kyerɛ sɛ girl no epese wo mo san ye second round na sabio Mr. Me campaign ni mo watam owura ne hwa e de ato nanum ya wo fe ho na wo tafre ho afedi boy ni se wa hu bibia se girl na kanesinasi so jiri waka boy ne hwa e na boy ni nso de saa abufu show ne so girl ne mene enu mia ya no to girl no ko hwe fom endi se wo hwe fom saa no no nso dampa ne so me hwa ya me ya agi no na girl ne nso da ho no wa ni ti ahwe hɔ a wowu ampani ampa wowu woni funu na dadam ne nan ne ga foforo ne san ba be pie so a ga ne peso obewura dem ene wose asem atumi o na manom parazo me de ahoma sen so sen kampese mi wuo ni nyina ateme mantumi angu asem atumi ni na ga ne frefre ne namfonom omo ba ya na chisi funu ne nso eda hɔ boy na konom grammar zone sesei wowu na asem a ye pese ye busa e wo san nsem we mu ne se sa wo yo ba ukoto so se o ye bema ukoto so se ukote se obi ka kire wo se ompna ukunu oyere ofa wachia. How do we manage this, Papa? Yo nana Krobea meda mo se ene ntrɛtrɛ mo trɛtrɛ o man Ghana ni wi ati nyina me fa akonye so etia abojafo ne etiefo nyina. Okay. Mokrenie se ye beti enema bi ase e wa ware ne mpratwe mu a ebebo ani papa. Asem baba dabi. So oni obi ekoware a ye ka se mo ye nipa bia ba ko a entresa afi mo obi anye ne ho bio. So bro fu mi abeka se wo wane private life and I want to walk private life. Enti entiasia apam bia abeda mo nchen mumie no mo ntem no eno na amama ye baako e wo santiasie ni mu enti so oyire ade ne ho komo obi foforo ebra waware a wa wo free say ye oye sa na anya wo de enti wontimi ene ne ntoa so wo santiasie apam ni mu efi say wo bubu apam no ye wo so ye ne say anka obetwe wo ho every sa apam na eda mo ntem ne mu na empre twekra de ho de eye entiasie bi wo oba ne be ma ntem no de anya apam enti ano nso so se ba ku free say ne yonko buntiasie ne so a na nka wo se wo twe ne ho nanso enipa aye pese menkuminya enne yamfa ni nyina ema menku a ama na kwa koduru baabi a ofisa ade a ye mebia ade a wo mensam de obi ba ho bia ene na wo se media wu na saadwin edi ni penya pa ejidi amesra warefo ni se eya apam na da wo ne wo yira na wu kunu ntem so koduru baabi na ofisa sa apam na bubu a dia obeye dia agye wo ho nkwa na wagye wo ho afiri amanie mu ene se apam no na abetwe wo ho afiri mu na ni nipa na jai awari anamontuo no se okoto se obi afa wo yere ana wukunu afi wachi akofo oba afofra jedi nkan do pese oboa wo ho pa ehwa mentu ana mo bia ta dansi die a be ma afofro ana obi third person bi ewu se asem we esi na ye no kre na se ba se kire ye ka asem na enipa na ndi atro se asem ninsi ejimaka ne se evidence of the sea no ubia twe ho free baby asem na sie no ansi wo wanim ena ya atesem a me sre nipa nyina se atesem ekopem se wa nkasa wanya evidence na mfa nya asem wa bra bomu da nya sa woni ama bebre ena be hwerew na won kwampo ebetimi ahwerew te se dia abranti edie ahwere no enti yem kase oba ne ye meyere obi aba ne ho ntimi kokuno na mekume ho saa ni nyina eye emotional problems eni power
psychological problems e nipa bebre wo ene kasatre bia yaka ewo society yaka wo ye krom ama na to nipa trim na edi nipa nya endu no obi ware a no kure ni nipa no ya de number ese ware ndemo mo anya wo eji se nipa no free wo wachi a wo na di tu ompa wo bieu ana ompa so no betu ana mo bieu ni nti ena sa asem nesi enti je wo ho nkwa na nipa ne nso mfa ni musuo enko edi a wo de beko na sa meku mepraw na di udam ne de obi ani wa waye dia edi nsunsanso papa abre no edi mu kwa amaniem edi nipa ko haw mu ebi de prison na bi kumu mu ho enji woku na woku huri edi amfaso no wanya edi amfaso na ade abre wa busua enji na no sa suban ne de metu atiefo fo se ma obi a emfa ne ho nkoto sa amanie ni mu da. Okay, ayi ba konso ye meni obi na twempna empna na meni nipa ne twe no makwa akofa nipa na chi akofa mpna foforo se nipa ne ba behu se nipa na akofa mpna foforo a esese oni nipa kro ne ko sa adenti na ane me twempna na wakwa akofa mpna foforo because ohwe boy ni gay nyina awuo na entokwa ne hyase afiri kwa so gay ni susu se boy na akofa mpna foforo ena di ko wura adem adi wei bai esese me ko e wo sa de ne ho ana medase me kwatra die sesi a na me class ansa na me be wie no asa na nim se me no be ka sa ase me bisa me class ne se o mu nyina ye ma nurse for me bi so mu se nti sa wo kwato se wukunu afi wachi akofo ba na akosia sa oba na obeye den na eni di se ma wo mu se ma 21 no emu nan ene ka so mu mpene emu edun so aka no omu nyina ka se sene ebe ya omu be sebi omu ho na omu sebi wa makomenti omu nka hyentra oba no omu be free ho sa futu na mpesa me de ma atiefo nyina sa kwato sa wo mpena wo nyere wukunu wo free wachi wakofo obi se wo kosia nipa na na kwato so mpa de obeye de age wa wo ho na wo mfa akoma yare ne wo hawo meto ho so onko fa widie ne abufuo mu hawo bebrebe nto ho so ne se firi baabi aka asem no esi no enkodi atire na nkofa amane ma ho na sabe mpre bi asa sai nipa ne so opra wanko wan firi wachi se nipa na wo koku zo wo ne ho no se wo pa so no ne kana ne ni se ngo be firi wachi na ade no obi a wo mpɛw na wo firi wachi ko fa nipa fofo uko wu wo ne ho na be ne wu enti ye wu oba wa firi ni kurachi be ma wa firi ne yirachi ho so wu na wo firi sa aware no wo betimi akoso aware a class na ne nka e wa abotoye mumu sa munye modti mo ho ase a moda nya maware mo nti mo ho ase a obi anko ne baabi mesi nyankopon na ni nya aware gyaye ho na wanka se binsi enipa bone ni amumu yo ne akomaden nti aware gyaye de bi bekoso asi yempra ke kura de in the first place obi fa oba ne mawo ena abusia bi nso emfa ba ma bi ma aware mumie nu na mukochi aye ena mujitu mu se mu be twempna enti me sampna fo no kura ya ne kokuma afoforo no kura de ne dwen ho aya mente ase because no kura de obi ama aware eye mumie nu mu ntam agreement enti breki a obi anko de baabi no obi anko to ana brabo so good opanyina wiai ya da ase no adaje a wanya amaye menso me da mpati betre atiefo evangelist Abraham Oduro Chiramanten counselor na awiai ya ne no akobo enkomo no na tibongo e wo Facebook ne so e no so na we must all learn something from this Dazi Isaac e no so na stop oh Tonga is good pa yo mate nana mabonsu e no say what world is this Richard Frimpong and was oh nana my hometown boy you now why Morgan Michael and was say suruma keke fear woman keke we can't Takwa Makru Western Life Kifet Club Secretary Kwakureko and was say nana Krobea Asem ya rehu that is a prostitutional guy
na ade a wo hwe masa o dwamanfo ada na wo yes ade no o ho ye odedodo onzo di akwaku for Fana Ransford or Montreal Canada no se akra thank God for giving us someone like you standing for the truth always montonko so ana monkoso ani modwuma pa kenjero and was akra Krobea ya sempa o YouTube no so famous dancer academy or so and was say nana Asem ya reho mankran so apia taxi station minie Robert Bafi ewo Sao Paulo Brazil and was ya Krobea and now we men so me hwemo Sandro Usu Bafi and was say I'm so sad today. What is happening at all? Amentri and was so sad. Edo and Tiogwe Tiogwe or say and somehow now boy no obia henim fanyini or say ai ofri aguna bepoa ehon ofri aguna bepoa Daniel J ofri aguna bepoa ekobobra ewodunko akada dwen akodi mechi akowu odon so okun biba give us akwaba ya me dia nana na mpom te say ewade adom ya de nyame ase ya somo awia ya hia bio ne ani mu hia se ya eyesom ye papa me da se abusuafo ne atiefo nyina yede nchia efi give us herbal center so ye ema obibia eneden so fiada Eradi Yesu na dom ara kwa bambo no asome na osomfra men ya humi ye jemu se kunni ye biem de agu abonten ni nyina e free electricity wo to ya asese anasa nenso Erade ma yenkwa ensan ya na chese ya dom da bia meka se Erade ma de achi se ya kasa wan kasa betoto ne emeye na enkwa no asombo ede ama o obi wankwa ane nyankopon ama ade achi obi nenso wan hwe eniema ekonimu yie nti no samre am no ka say oni ahoto na givers for ya bem say ye beboaw enye da bia na ye betena se ye beka kire ose kokoto aduro nko na emom wankasa de ekoni paduanum no eno so ekoyi a etimi ebo aduane a wudie wunsu a wonom ba bia woda wo hwe wo hu yi a nyankopon eboaw ema yade de woni ne to nkwanta mo be pai abusu givers ayeka nwasem ye na ye de givers p capsules eba ye na je says ambre no ye mrantie no se de ye nyini se eba ya che ti ye nyini ye kwayanim ti ye nyini ti sa tam ne ye mrantie ti se jata bai oba akora ojina so no ne ye bo no mrane se ube na so ma ye se wonyina so biem Abagokra ebusiafo give us wasem na ye ka no enti ye da so ejaye na so ye ne de sa adro no eba ye give us atwede eda ho obomode na se wunya binum a eboa wie ema eniema etimi ekoye etimi ede ema give us free capsules wasi ube na so ma give us free capsules bomode na gina so na eniema enkoye emfa ema ena fe give us co capsules no Bema aso ni sisi eda ho Bema aso ni sisi eda give us co capsules no ho na se utimu so okoto afade emu aye den pa ede ama no san ye fie mi adwuma mu yadwa so honom no ekwaso e wo honom nyankopon fa give us co capsules so ede baaye ema ene ye na ye tie ye na ye no madre de yade ho san yakofa give us herbal mixture enso ede aba edwa so a edro we die che mi ankasa meka ho asem a me de ani gye eni ahoden ena eka ho asem sanse meka na memwa minim niame ka minim niame hunu ena minim niama tie give us herbal mixture e wodwa so wona ton edro wo trog so sorry wona ton edro wo traffic mu no edro enye na bomade wonti bibia ase ukoto edro ni bi wanom ba aku mienu miensa wie opese obusa doctor say wunya ya na asa wonto aso anase dean na wonye na oha wunyina etu entwa doctor number no 0543 222 470 0543 222 me do for wutie me samre awie ebopa enu ade ba this time nsu to ene de nyankopon ti wiem
just wa ma awia ne ebo etu na mo wan kasa otum se aw body no bibia de na kwan so duru nwunu ma enwunu no ye fine na wo na ma wienum so awia no so ye fine pa na wo de sambe ye kasa ye tie adwuma ma ye ni abere pe bibia koya no wo adwuma ne da ho na so antimi ankwa adwuma ankwa ye nye wa minim dia malaria etimi ye ni papa disa wo ye obi a wutie me na malaria nko a na hawo ebubu agu ho ama wo hu ne ya wo ye ho a me can forgive us herbal mixture edro papa no de ama da bia me kase obi aba o se malaria dro na nu nie obi aba o se malaria dro na nu nie wo de wo nso kwai na koto give us herbal mixture dro bi na eno no ma ho ento me ya dance die number 1 Emma give us herbal mixture me ne mabusua sansa dro ye nya bi na se nom bobo a enema etimi ekoye kama ede emayen give us herbal mixture ena eboa ma enema etimi gina wona so anase enema timi totoye ewo ni paduanum ede mawo na nsan wo sori a waposo ya no wani sukura ta abru honam nyina ye oboho ye no aduane si hwa na ye asem tibidi obi anu akora na tibidi no eno nso aye asem so kope give us herbal mixture edro no na nunum bi na oho ento ma oho mo oho so na watimi akwa adwuma akopa aduane aba eja ne mofra ne nyina atimi ene bi adi ebusua ni da so maame ebusua ni da so papa eba me so ama malaria account wo wate give us herbal mixture ba ye die jese ya boa enipa nkasa edre china for nom abrochire for oje other countries for no wo my package edre ne dia send wo what Ghana wo se malaria ni edro wo se typhoid ni edro wo so join the sebet now see one wadra so nya hunto me can forgive us seba mix edre e dia mam so you will be a typhoid wako hospital ni aka cho se wo de na typhoid ye ha woni nyina ye typhoid da bia me ho ye basabasa me ho ye menum anum ye menum me bo hwe me no typhoid a kope give us seba mixture edre ni bito na entimi fasum dwe emro yade ya se typhoid betena so a me da fo ahoto pa dia ahoto woni bi because echina wo yare na wo yare adechina wo yare wonko ada bia wo yare obenum adro sa na so hu no give us seba mixture na ebeboa wo ede wakagina mu ama won so ho etimi atwo give us herbal mixture was give us entontom eda ho bomaden na for doctor 0543 222 470 0543 222 470 obomaden na so for doctor wo ha obi a wonamu amane bia wonamu sania wo pese wo hunu yedro no sania wo so fa no dodo a wo so fa no de frɛ na yentimi emwa ebi ana typhoid na tena so ache ebe fie miensan fie nan ni enkoto give us saba mixture ba ko pe boto no ba ko mfa nkosi fie mesrew eni de ni ahobrase mu pa bo mode na de frɛ number no dodo aye nkyerɛ wo seto ana de usika betimi aso enimu animu ya wo de na watwe bia ato nanom na watwe bia ato nanom enyankopo be fa edre so etimi aboa ma hwato wo benum adre etimi adidi etimi ada ama wan kasa otimi say yes wonum give us seba mixture eboa siesie ni padua no ema ni padua na nkasa body no etimi eye fem ema ho eto eboa ma wo nantie mu etimi eye fine won se da bia aso aposo how wonya give us herbal mixture give us a entontom da ho a ebeboa wiye ama bibia atoto na kwan so etimi edi amount number no 0543 222 470 0543 222 470 wo woni so etebri wo da bia ko hospital wo dra ye de ma wo say kwana konom na ofie eye mojadro amanfo bebre kirem ena fa we ka we hu na abenya moja fa we ka we hu na ameja moja me so so wani yade a ri moja na mfiri ho a da bia de asam ena bebro wa hwe adakopɛ efa wa na de ko wom John des asam ena meka no bomaden e to da bia na yade bi na esebunu na abeda wani na deda wa no onsam nyina ya na akoya asam arehosam etima so te yetantan bomaden nanum give us seba mixture edroi bua ema nyankopɔn ho ade a wodi wura ye mu no ema de bia yade sɔwe a na pampam yade ema ho to wo no eboa ma ho ye dinye boni beka se immune system chese nyankopɔn bo ye no wo boa ye nyame de oye bibia pepepe wo ye mu na se ye nia nkasa ne ese niema ema ene ye se bo nyankopɔn sopo nyankopɔn de ahoɔden sunku bi hye nipadua mu a te se broni aye ka no wadi engine atum wadi engine no tum no se wanfafo wala nwuma entimi nkɔ saa ne nyankopɔn ye nipadua no eti engine no boa maka ne timi gina na so
na fu na boa maka na timi move nyankopon de ahode bi etu ye mu se de na ye ne yade betena asase no nim se ye de na yade bi beba ye friend malaria de na yade bi beba da ache be friend typhoid de yade bi beba da ache be friend jaundice it is yade we say nyina ba ahode anatumi a mede tu nipa mu no boa pam sa yade no amanakọ na wodie na agoi se car engine se ya medafo fa woni fu a wodo bi abeto agum entimi enko san se engine na sei sa na nipadua mu de no se nkwamwa no mre na odwojo a yade bia ma no so ano obawre nipadua no eno na give us seba mixture yede be adwa so no chese eno na ma manfo bebre nti adure hu jai obi ono ma okoto oduma de na ye wo se hwe ne me mpese yade ba be cheme ansa adure ye friend hiada bo modena no maduro no asiachi ba edu papa pa no eno ne give us seba mixture nom to wo entwe ma yade no emansa wo sori ano pa bobobi awia bobobi edumere bobobi na entimi fa hoden sonko entsena nipadua na da bia botimi akọ etimi aba wodo wani share pharmacy shop chemical shop herbal shop bia give us herbal mixture enye na wo ho KNG wo pedudu watu afo ani kire mrom Abidjan house ho wo benya dodo a wo pe bia tu e wo honom afi wona tu wadro wo trog so robem ba bia tu wadro bia no Usu pe give us and tontum down give us for dro na one day ba ene eboa ema malaria typhoid ne jaundice atie etu free ni pedua metimi mankwa anasa hoden sonko ebowre ni pedua mu no enu bi na opato doctor number no biem 0543 222 470 okay 0543 222 470 edo bi bia sidimesida sene yesane mbedi mo yada say atie for give us herbal onom ho nkomo ena yabono meba. Sweet darling, my beautiful baby. Pepper Plus mixture ya ebusinya num ebutinye immune system a. Abusumi pinyi obia enya rede. Tia se medo. Tie, Pepper Plus mixture enya dwuma ebeye no nipadua ni mo no. Afa kura na ebeye nwanwa mo. Aduro ye ma ye general well-being. Ebusua pomden ho hia me yie. Esene bibia. Ebusua watanum Pepper Plus mixture no. Won sesika hospitals. Wo save e dia de foforo. Entime ma no mpafie ha. She, wo ye Pepper Plus husband. Radio fa Pepper Plus husband. Anya won so be ye Pepper Plus wife. Na bono. Pepper Plus mixture. Apen for about mo manufo ne nkwada wo ni fiedum nka ho e pharmacies, chemical and herbal shops. At phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Pepper Plus mixture. Emma pomdina mapa. FD ashosha sa ejedi nkrato imu aja to mi se eye. Na fa bitchima betin so mame. The wood ointment eye kama papa. The wood ointment with the true wia. Wona baby na ye wo ya ebedu from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award-winning Asem Yekin. Ekuafo a wakọ afuoma ba no wabre. Afrafo a wakọ epo aba no wabre. Adwadifo a wakọ adwoma ba no wabre. Adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre. Efitafo mesinfo obi asasabro ha no. Meka ja hwan. Wudware wie na wo de wood ointment twia. Wobehu da obeda. Mira, me bin komi sisi ni me kotodwe nyina. Usisi mpo de enyo na abeka. Midibi ko twi ho nyina na do wontam. The wood ointment. Our pharmacies, herbal and chemical shops. Titru, King's Walk Herbal, Okaishi. Dodua, The Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers is 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetching Beko. Amanfwe! Malaria dry ye bohu dewro anytime herbal mixture. Time herbal mixture yema obia etidie malaria hano. Die nanum ato a wontimi anidie no. Wadra ne time herbal mixture edro. Adrei ansa na ubetobi no. Hwese wakọ hospital anasa lab. Ami ahwehwe omojema hu se wo etidie malaria ibi ansa na wato edro. Time herbal mixture edrei enye ma oba wafa afuro. Die wa ma akoda no fo ene akoda woni mfie dumienu. Se upe edrei dodo atu afo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wa Atonsu Monaco Junction. Herbal shop, drugstore, ana pharmacy shop dodo na onsa ebeka bi. Fra 0244 4176
0269 kayo satam no eye time FDA agi adwadie nkratoa yi atum When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Amama Huaden. Refuse to grow. Any offense will be count. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia. Ya Rientimu. Sasa dear, a month for the one, Nedi Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarwa who ran Nipa and Yina Etimi Banaso, and Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a hoka. Now Yamwa suing Yano, a boy who buy every home. And now Mumpa, Omuanyarwane Dada, no monum doctor in Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Momo who are deep pinti. Ya Omuntim Pose, Yaria Esiomo, Imbusaba Mesa, a Wokanshi, and you are Maymu Babia Yato in Ro, at to form friend 0246 20 8496. FDA, Ashisha said, Jadian Kratui, Madia to Musay. Ataki ene yati dene ni nyanse mua yare kwankro adan ko dana esem komu amochum ho enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu boaye emehwe yare biemu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa mre Bema utebiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo Dabi Junction adjacent Fairview guest house so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how ene kodade nyina epa abedai nask heba clinic nyakopon enamyeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1. Okay, out of 4 yadamase yakoya yasabe bio aha ya 102.9 FM aha eye Utaka FM so Asante manyina hohoa afidi kase no esunie awiei Asem Beba da bidwumadie no ena waso eguso a utie yen na ohwe yen so ewo Facebook and YouTube wonso wadwenkyere ho hia enkomo a yebo efri emfimfini mantamudunko akada dwen adwenkyere ben ena wowo enso ewo ho ubetumi di aba ewo yen voice note ne so number wo de befa so aba eye 0244 211 772 0244 211 772 or the wadwenkyere no voice note or the faso ba yebekan ewo afidie so na yede amount ena wiei awodadie munchia enkoma Beatrice upon bi owo Katanga Hall KUST campus ene eye wawoda Beatrice yamau a happy birthday Sarah Sona Vera Asamwa also wa Pan African Savings and Loans Tafo branch Vera Asamwa ene eye wonso awoda di munchia enkoma Rose Reko eskebu afu enko Chambers ena wonso wo ahodunchia yeso ene eye Rose onso awoda di munchia enso enkoma DJ Obolobo Utaka FM kyerese omamu nyina a happy birthday afei Madam Benes Obin Eidu onso uye teacher board government schools here there Buadi there no we nya board I now must say Buadi aban suku mu ena wokyra de Madam Benes Obin Eidu na wiei yesi eneye onso wawoda enti aposo kyerese omaw happy birthday. Okay. Kano Krobea and somehow amount for day. Ono mo adwen kyere beba eho hia.
abedwafo also simanum fa asemu yes ye medase Krobea nyame ya adom a kwasia da bai mi ankasa miwura nana Osekofi Sabia Krofrom hene woko tepa Bethel Baptist Church oko preach wo honso preach so for panyina oda so na no ye Pastor Nicholas Opoku Ajiman okay etinyame ya adom a se woko anam dinachi eno ano no etinyame ya adom a kwasia da Bethel Baptist tepa montwen ye beba se miwura na okoto aponchi na osi obi nkunuma no na wo hyede ma nipa ni ku aponchi obetisa apo na kam me what's ada what's miwura na mi twa ni ti no eno ma abo na su jano menwe wase abo na su na abo na su ama aye na hometi na wura ho di onwe ena nana Osekofi Sabia Krofrom hene yama a very good afternoon. Good afternoon. Krobea nyame anim ni yisi afi mu enene da me ra ho pa esan se asamo a ato abrantie no ye nyina ye mema me gidi se bema bi a wotie bi ase afem bema bi a wotie bi ara ho bema bi a wotie bi ne bema dwane agya no san se ye nua bema ena asema to no en Krobea asem we ya asema betimi ato bema bia sure betimi ato bema bia esan se woni oba kodem a Krobea eye sumamu asem a de si honom obi nim na mom se asem koba ho de a na ya pon ho bi na ya beka na fidie so Krobea de dinkan se ababa wa no no ne wa asem dada ansa no muko wura dem se obi afre no no sa ne ma ne de etasi ewo empena twen mu se wo ha na frɛ wo no na sei nanso se be ma no timi nya kasa debi eka kire wo ba no a ebra esisa ana se be eto wo ba so no nso nya kasa debi eka kire be ma no a ebra esisa na de asomdua ba enti sa mentime ho ase kakra na esi ye ansana wonum kwahye dem no de etasi awade mu kura etasi ubetimi no yira kye saboso akon enso mu kwahye dem na mutum punu a munam nim de mokoye obitimi ne mpra begina bonte ato mo ho kwase yampanyini wutimi ye bema dina temu a enso mu kwahye dem no mutupunu a obi nim de ekoso wo dem honom omo nanim de omoye enti so munya akasa kakra na bema no krokro no eno no eye normal esi wo ba bia na mom bema no hua oba no ekaye abra onum edi edomu agoro ewo mpaso no ehonom na kofa asem nyina bae oba ade kire se nye no kore onyinni Krobea won se de wo fa de bra enei no se one oba akodem a oba no nye oba na eye ne jira one ne te etoso biem se na oba no ba beda ana se wo oba akọ obi anim enti se ba ne se ya se oba eba won chen na Krobea oba no akọ se one ne ye bibi eba akọ wie a otimi kura siesie no no ote wona mo bonkomo ensiesie no ho no on se won hye na tare na underwear ne hye no ene de nufo de de so ne nufo enya brand bia but I say you can say tokro de dem we can sing it as a singlet ni bi no vest ene hye no vest ene hye no enti no wo wie ni sei na mo wie ba kwa wie no otimi hye no sei no ote ho oba bia na ni da ho na wo ye mature bia no okọ be ma dem no ye ba ku bibi wie pe siesie ho onya ukunu edi nkan kra no oba na hunu sei ba foforo frefre no emo ne na koso enti wonim sei bia be ma no kra no ho na ho a bia oba foforo betimi abefiri na wura enti oba bia wo ye smart bia no Krobea no ukọ dem na mo sei oma no omeda anaju da suoma a wona ne bibi ba ku bia na wa pan ni bibi kakra na wa hye na wote honom na bia enkomo bi na mo bedi a na mo di mo wie na mo san be bia mu a we onfa ka no akọworo in case of emergency sa enti no oba bi o ya smart bia no osiesie no empo obi a oye walefuo bi mpo wokoda osiesie no woni ne ye bibi wie a na wasore na wasan esiesie no enti se oba no ehye na underwear ne o hye ne vest na ode awuo no enkyere se na omunye bibi
ebi kura nso a Krobea obekɔ mu no ma wie oba nse me kɔ so ye ne ba ka baako mema de bema bia e ba nsa oba akɔ no baako no opentumu to opese ode baako ka ho enti eno so taasi enti so oba ne sha atare no se enkyere se no ne bibi no me ma dwen kyere no afa memra enka no so Krobea ebetimi asi enya oba no boapaye se obeka no ebetimi asi se oni ne udi agro no a ebi ekura na satam so be oba be ma no wona ho tim ene wo hwe oba no wo ye de wo ye no wono so suso ni mu o suso ni baabi ti betimi asi se be ma no koso oba no baabi a eye ne debro so ma ono so ka ne ho o se obetimi so baabi na wa kan ho enti wo kan ne ho saa no satam so na ade na ko ehye nanum empa so agro ankasa ne munsem dɔso because ode ye hwade bi emema asem we ya make yi emabi eyawe emema bi eyawe bema bia ne obahia sane hu sane no a obia wode oye sa bema bi wo ho a one obeda na ne hu sane na wan hwe ya wo sa ba akro no otumi titiu ana otumi kekaw me say emabi kura obi titiu emabi so tumi titiu ebetumi kekaw so nyina be sade ndie eni problem enti obi nim baabi a bema no so koso ye a ebia ye oba no edebro so obi nim baabi na bema no nsa hye ekoye oba no so debro so a ema wode ahodemu eka bema no a enye boapaye no de be sa Krobea efutu a ewo munie emema yetie mintie na meka sa asem no wura husanse nyina ebema asem betima ato obi a ti bema we kura na yie no e wo se mema nyina no yekɔ na yekɔbɔ nsa hwɛ Krobea so ye bema na se bibi se wo no ba akɔdam we bu okra na enye enemu asem se obeso mu no apete no na akɔfa ewu asem aba obetimi no oba akɔdam obeda ade beto be pre no no wagu yade betimi achi oba anadwusuom ebetimi achi bema anadwusuom ne wawu enti betimi ato bia bema ne oba nyina na mum afutu semewum nie se eba ne saa Krobea enye boapaye sade na asanme member no kasa wose bema no da hospital kra no ne hwa ho kotwa ewo ho edi adanse se enye boapaye tikesi sana na ntempa do wabobena afre nipa amenipa asemu asieni Nemom eyehu ne bo bema nti bema bia wutie me oba bia wutie me wone bema kodem emanfo bebre ne mpanifo ko hotel na bema na kowu na odwane se wanhwe ye udwane na se yeso mu a waso twe no ntimi nyu ho ano nemom se ba ne sa tutumirika ne koba amane frenipa sabrante esi onya kukuduro eye ne ntamu a ebia anka oba no kra no kuangu so pete ne sa no say obi nim eya wo de so no Krobea ye be me yesisa ne yanim yi ehu si ni padua na kwa nyina bibi kakra bi no odwane agyawo ena eno so yade a usomu a titru hwa no Krobea usomu a sentine ye boba na be ma no de ne sa kata so ye bebo free kika woni ahoden ensama no nyina so na edi wati ase enti obi nim se de oba ne sika no a ono so so mpete no eye normal se betimi asisa wan hwe krobo o so besia bow no wo hwe otowa won so de biem enti se sisa enya futuo fa ma mabunu ema ne mema nyina se bo amane fie fre obi no meso mu na mo fa ne ko ayarsabia ana se police station kra ko se ba ne sei wotu pia afajan wo so akono madurawu abrantie kama nana wo ka se na wo firi awiamo ase ene wakɔ edunkwawo Krobea empra twen ne sa mu nsɛm sa de baabi beto be ya empoyem obetime afiri ha be ho no kwa kwisia ne dɔfo ne so me se okɔbɔbra wa firi agona kɔbɔbra ne nyina ka bra ne ho sɛ okɔbɔbra wo so onye oba bi ohwe osane nsuo oba firi adwuma beba oba no aduane kakra ma na di obi one ne be na pa oba akubie ma na o kan no so oba nanya oba na wakuni ema na abam so oba na bebo opunum anko no so peso obewura ya no ne kasa ya so beti ya mienu pe na da ti o tun plan mienu a bone na mienu na aba tomo mienu na aba o ebia na dodo na wom na ti o mo titi kuma se nyina o mato kwa so mpra o ebia wade miensa ne enan eye ahaya 102.9 FM ahaya Utek FM so na enawia yi mamenka na memfa nkyerɛw mesi ena ye voice note day
meba na mabebo voice notes a abenyina. Good. Mekamfo Charistic Ventures. Onumunrua onomodia bano. Zahara mixture and Zahara G capsules na me dia mawo. Se unya se dro we bi na se uyusu a ebeboa wo pa. Na muntie na monhya ne nso se enamu yade na etete wo a Zahara mixture and Zahara G capsules kabum fansuo no ememene topaye no na beboa wo ate fansuo no fa memene topaye no na beboa wo sensuo bi gu oba be ma wadwo nso wie nioma bi piepie furu be ma mu ba ni nyina aye wo haw wunya Zahara mixture ne Zahara G capsules ni bi na so yusu a beboa be yi sa problem ni nyina afiri wo infections ne be ko ama wanya wa hoto ya wa Zahara man capsules ye mendro be ma wa ye mrempam wei onso de nia bia wa hoden so ate wa ba nso mfa pe Zahara man capsules na yusu na duro ne ye se ye tridi ya de malaria fever eye typhoid eye diabetes ana blood pressure ohia hindi heba mixture enwe ba bi eto no bi akwa body awupedin ubenya bi na se uyusu a ebebo apa frayen was 0246 34 8334 and 0248 56 9335. Ewie Yasanto Rural Bank enso kan ye ho ewo dwumadie so. Na Yasanto Rural Bank services ni products bia wokura eye current account. Savings account ni susu account a restriction bia na sika yie so. Si sika fama wa oba no ne da child account. Fixed deposit. Yasanto ye di account. Money transfers ahodo ni nyina won mu ye bi ewo ho. Say what the one shares abedwa so. Sika dodo bi ekura won fa beto share na de jo certificate fa koba dan ho akronfo ba so no obefa certificate na on fa nko. Usika ne da baabi. Afinu hia obekwa akoje u dividend on fa so e de free so. Yasanto Rural Bank. On money the first rural bank in Asante region to sell university admission forms. And it's a wope e-voucher admission form at the Aqua Kenta Minka University of Skills Training and Entrepreneurial Development. Ubenyebi, our yem branch BM. Oba ejeswa. Market non share ni mu any wo. Atonsu edwanim. Denyame ye ben santasa runabout. Bonyure taxi rank ho. Bantima race course edwanim. Kejetia new Kejetia market no ye be utumfo news statue no. Your number is 0541943586 and 02043465150. Only Yasanto Rural Bank for Ebekasa. Dawood Scientific Herbal Hospital. Onum na de Dawood 360 capsules so no abba. Na sa 360 capsules ayeka ho asemi. Ninua any Dawood ointment. Enu ni mienu na se wo ka bomu a yese ye frani twi na memene. Twina memene. Dawood ointment any Dawood 360 capsules. Twina memene. Se wunya twitwi ointment no. Na wo memene 360 capsules no. Na wo problem e wo sisi mu a wawie. Wachiri bremo wawie. Wapone waposo wawie. Ointment ne ye o de sra nipadua no ani a e bowura no mpenu ntini no ne nkase ani mu ne koyem wadwuma kama de mawo. Ena 360 capsules no nso eye nhoma ena papa no akeka bomu a wode aye sisie no o koto na wo sore na esa ahoma ne seso enti yusu bi na beboa kane mi enu bom na yusu ba bia ye ton ro Ghana ha bia so wura mu a ubenya bi ato o pese wo frɛ doctor ne number de ye 0244886437 one Dr. Dawood ebekasa time heba Mr. de eye 3D yade aduru wiase areho se na ma 3D yade so nti no ubeti na nanom wonse do malaria ekum ni papa e wo Ghana ha ade e chewe ma ni paduam nyina ye oboho awi umagya ona ma anu ani so nyina chinu asa wutu ahwe onsabuo mu nyina na nioma nsisisu ye mfama time heba mixture enna enawie mekamfo na mede amawo KNG heba capsules no eno nso ye immune booster
sa duro we wunya na sa wo boba e boosti we immune system ma ho ye den enti yade pa de ne to nkwanta apai KNG herbal capsules and na ask P herbal capsules and non so yesisie mu adwuma amama ya betem enti problems so tey per ask P herbal capsules baby you to no bia akwa abenya bi na mo ba KNG herbal center umurum Abidjan house ha the doso po no ubenya bi your number is 0244 417 669 Nask Herbal Clinic yanso ye ultra modern herbal clinic ye de abibiduro eni mfidie ye hwehwemu ye de aduro ka e ma anyu ahoto wa wanya no mpemu hawo stroke yade de wato form awo ho aye wodini ei Nask Herbal Clinic ene safata so dutu anamo na aba obi ho wanya problem on the prostate mu high blood pressure kidney ne liver ho problem diabetes and stroke yade biara se ne hinta wo no bra yemfa nto afidie so nyahwehwemu ne ehunu ne yemfa duro nkan obo asekwan so faka siwa hinema kokobin station fatasia eko wholesale yani wholesale no eni die animhwe your number is 0244 120 269 Ebanage Herbal Production and Consult yen na yede Hepa Plus Herbal Mixture no aba Hepa Plus no eye aduro eye 10 Ghana cedis Hepa Plus Herbal Mixture aduro we ni ase for your general well-being se nipadua ni betumi agina yie ebesisi so amanioma atumi akoso kama e de amawo chese wanya Hepa Plus Herbal Mixture yade bia beda ne kwankro woni nipadua ne so se wo ma wo general well-being no gina yie a yade ni ntumi ntena bio yade ne maaya nunum bisa be ye bebo ho ban na yade bia ntumi mechew Hepa Plus Mixture Pavi ne plasmos no PMP eye Hepa Plus for malaria dro no wunya pavi ene plasmos 11 na say ye malaria nko ade a etene 3 days no atiasi atiase your number eye 0542 807 907 and 0542 778 572 and tekeba ye na ye Spanish garlic mixture and in the capsules ni yadiaba mpacho what na se chakakra na na se atatai eye yade pa na wan hwe ya beka se yeduabo ebia ntini no mogya ntumi nie furusa ne ye woni padua mu oho enti se wunya Spanish garlic mixture and in the capsules na no mo a eyi fi ni free ntini mu enti mogya ni tumi de atentwe kama what ya se wa hypertension ye funu mukro osa udware wie na ho kekaw honam ani kura no etitia na utitini saa obi ho kasa na nanum bonka bone nko na piefri mu ba onsabuo mu kura na nioma nkoso ye mfama Spanish garlic mixture and in the capsules and ye duro no Spanish jingo capsules ne de eye aduro a wo yi obi a ye ka asem kire na aru afi ye kire wade a wo hunu emogya ntumi ni atrantwe yie enkwa adwene ne mu so obenya retentive memory a eyanom Spanish jingo capsules nebeboa baby you ton obi akwa abenya bi 0266 11 4111 Agbeve Herbal Hospital na Agbeve fever no eno nso ya duro mu aduro Agbeve fever we obi wo ho se menyare nso mentia po obi de no obi nso de ne se 3D yade na kana to ho Plasmodium parasite na be ye ka ewo mogya ni mu enti aya ni no aye mre ono oda ho ne ye twene kwa ayam sabi a problem pa Agbeve fever no Agbeve fever no Agbeve fever eye duro papa baby you ton obi abenya bi why stress no nom ne reduce no na nya wa hoto why Agbeve tonic mu amumo jaare na mu nsabuo mu enioma nkoyie no aduro we so yo ba na so no mo a nsabuo ni bu ne kama e ma anyu wa hoto wa ye ni ekobo mo ja ma wo nso sa problem ni free ho e ma wo nso de wo ho Agbeve tonic eni aduro ni di Agbeve balm oba bi yo ya yusu miemfa nsrasra obenyu ahoto na mona soap eni ni cream ne de odi soap ni bedwade di cream na srasra ebeyinka bone every ho no ado ho baby eto no bi akwa abenya bi freyen was 0246 59 5256 ene ye fiada mo adwenkyera mo nso mo de aba e wo WhatsApp voice note no aba be gum abrantia
ɔkyerɛ sɛ awura no sabe tafre fefe sɛbe ne ntɔhwɛ ho ɛma no na waka ne nti wamia ne mene aka na hwɛ hɔ ama awura na da hɔ awu ɔno hwɛ ne yaw ne wie yɛ ɔba awura ne ho no na awura no awu ɔba deɛ kyeame deɛ nsusu sɛ ɛyɛ saa tea bag no ɛna kɔfa sɛ awu wi bai na bibia ankasa wɔ hɔ enti na ama krakye ne nso antumi ankɔbɔ amaneɛ no wo nso susu sɛn fa WhatsApp voice note bra na yɛmmɔ sese ya after ɔba adeɛ submission number ne yɛ 0244 211 772 ɛdeɛ na wosusuo wadwenkyerɛ kasagu voice note WhatsApp so na fama yɛn ɔbɔ akra good meda se ɛbɛkyia tiefo nyinaa titiro nana dubu ahen atia hene okay wotie dendendenda akra asɛm yi a ɛdadwae awerɛho na asefem sɛm a ɛyɛ paa na asɛm wie no duru baabi a na baabi nso ɛsere akɔyɛ te sɛ akoa bi a na obi de ne ka da bia ɔkɔda ne ka ɔkɔda onya na da bi de ɔhyɛ ne sɛ dawidi mba na manya a ɛne me ne umienu yɛbɛwu akoa no sɛ da na so a wanya no ha na ɔfa aduro no ɔnom yɛ ɛna ɔde aduro ne sii ne nkyɛn wawu kɔ deɛ wɔde ne ka no ɛbaa yɛ bɛduru hɔ nom ohun sɛ akoa na wuda hɔ aduro ne sii ne nkyɛn na ɔsɛ akoa mi sika yɛ nti na wapɛtu awui ɛne ɛsɛ ne ɛtie bia me se magim sika ne magye asama de kora mɛtoa no ɛhɔ ano nso fa aduro no na panyan no nso nom yɛ ɔnso da hɔ tim kɔ ɔno nso awu akoa ba akoa ogina hɔ a ohun ne ɛkɔ so ɔsɛ asama do bɛyɛ dɛn ndɔkwa ne bɛyɛ hyi enti saa ne tie dia mɛkɔ bi fa no nso kɔ fa aduro no ɛne ɔno so nom yɛ tim ɔkɔ asama do akɔhwɛ ndɔkwa deɛ ɔkɔ asama ado akɔda ne ka wɔn mi yɛnsa nyinaa akɔsia hɔ deɛ wɔde ka no wɔkɔ deɛ ɔno nso kɔda ne ka ne deɛ wɔkɔ hwɛ final show wɔyɛ bi nie ka mi aduro ne bi bɛn mi anka mɛ ne ma kɔhwɛ wɔn ayeforɔ wɔn kɔtoa so wɔ hɔ ɛwɔ asama ado sa asama ado yɛ ɔman paa wɔn kɔtoa so na wɔn akɔhɔre tika mi nyaa anka mɛ akɔhwɛ wɔn ayeforɔ ne bi sɛm kɔyɛ MC ama wɔn kora na akɔyɛ wɔ hɔ nom eti yɛ no nso ɛno no akora eduru baabi a yɛ ana nsɛm bi emu ɛyɛ yi kakra sɛdeɛ ɛyɛ ka no menka sɛ wɔne na sɛ wɔne ne na mmom mehu ni sɛ afei na nke ebia na nka ɔpɛ ɛne na bɛda na mmom so ɔma da baako awie no ɛno na meka sɛ menyi ntum ɛno deɛ menyi ntum ayɛ sɛ mfantini bi ɔkɔfa ga bi na wɔne no ɛbɛhyɛ hɔ wɔwie baako wie akora sɛ wɔkɔdwo nso ga ne hu sɛ wasi fam a wafa ade a ɔde kata ne ho a wɔkɔdwo nso ɛhɔ na ga na aseɛ ɛhyɛ ne dress ɛna ɔsɛ are yɛ dɛn ebe are yɛ dɛn hwɛ mekɔ sɔnkye ma ba ma bɛwi o 10 a wɔsɛ me ne hyɛ me dress so no ɔkɔ sɔnkye a ba bɛwi o 10 a asɛ wɔhyɛ o dress obi asɛm si esi na yɛka ne yɛsiesie na yɛawe baako awi a atɔ so mmienu a yɛbɛwie wɔsɛ mafa mataade soro ahyɛ masan afa man minik ɔhyɛ panty ankasa asan hyɛ undernika agu so enti ɛno deɛ me hɔ no deɛ menyi ntom sɛ wɔn yɛ bibi wie ebia wɔn duru hɔ no asɛ ɔbaa ne nteaseɛ nanso bɛrima ne deɛ ɔyɛ asɛ wɔne no bɛda enti wɔtumi wura ɔfam no ɛna ɔbaa ne hu sɛ deɛ mɛyɛ bia ɔne bɛda ba saa ne teɛ deɛ ɛna mɛkyerɛ koa no enti saa ne teɛ deɛ mɛmɛ aseɛ sɛ matwe ama wo enti mensusom sɛ bɛyɛ a menya wɔ ayɛ ɔde a mebɛyɛ wɔ ɛne sɛ wɔde ne sisi ne show na wɔkaayɛ no na mmom sɛ wɔbaa no pene yɛ ne ne da first one wie ya obufu sɛ deɛ ya na ne bɛrima da ana ne ɔbaa ne da wie a obon sɛ saa adwene ne nyinaa ayera na nya no an yɛde siesie nsɛm wɔ dɛ abufuo ne basa deɛ yi na atumi korɔkorɔ wɔbaa no a na panya sɛ kim wawie asɛp case die the friend krokrodi ana krokrɔwe wawie awie edikade abio na wani deɛ mehu ni sɛ ebia na wɔn mpene deɛ yɛ petre kakra enti wɔfɔ so raw ɛfam deɛ no na afei wɔ sɛ nyɛ saa nso deɛ a ɛne abayewa ne wuwie yɛ no ɛna krakye ne hyɛ da ɛde saa ne ayi no ne pant ne ayi no ɛfɔ so de hyɛ no o deɛ atiefo a mowɔ Facebook ɛne YouTube no ɛna ɔmo fɔ so de hyɛ kɛ ne video bra ɔda dɛm no ɛna ɛda adeɛ ne so no saa na mimi hu uhuru sɛ unsɛ Don Simon okrasi hɔ unsɛ Don Simon si hɔ ne friend say o hwɛ video ne bag ya ɔde kɔ yɛ nyina ɛda mpa ne so bi
bag ni ai obi a wono akoduru ne mpena ho a o madu so o mato o boss pass o mo ba wi wo mo na bag ne kura be company so because o metumi a prefer mpani tiri ha saa no makoka no mo kwa na afo no mo roro saa hwe on sa so de pant ne chane kura pant na se ni wo de hwe oba no e waste ho no bo se ho na kufu what is no so what that them ho for 4 days you ntie wo yeah bio enya ho nya the body no wo de hwe anda no ho no na bia ne ba no wo no wo se ho no asa bibi hye ho na se de ba ne hye ho oh de be yakura wa ba nya yi sa enya de oba de be line ne sa ho hwe ni ye oba ba ne nya de enye kufu sei ebi chen sei mbo ene se e wo mfimfi obo de be hwe wo de hwe we aba ne se ne ho ekọ ne hips no ho nyina enduzu se de me su se o wie ye no na wo de ehye no ana se bibi etisa na se ntisa so de akora na nko oba ne ye nipa bonefo pa sesei saman o mu ya wudifo sesei wo ba wa pa ne che no wase ma pene wo de etio ma pene ma mia ma wuro me ho me ne wada ne edi nkan so nim se wo de nko wie bibia o na se sa adwen boni we wo ne tiri mu se mesenya ka no de a ene ne oba ne ye wutini pa na se watimi de so ahye wanum oba de ade wo hwe sani ekufu ya wo ka ya be nya bibia ne hye ho na ede ya you no Dabi akora Dabi say Dabi on se esa ho se yo abia mu se ekọ ba bia ne wes ne wo no enke ba na ha mu ho ne de anka de wo kan nka magye adi bibi bia ho kọ eyi teta se wo de hye no na sa anhye yie enti ekoduru ho no anko bieu wo ho senso wo hye ma na yi na fom wo mu no so bia mu se ma na wo yi bi wo ho afom wo mu enti se ya no bi so dia na no fi so hu se ho no aya de a ho no apagya so hu no okay enti se ya no kure set so dia ene na ga ne nipa boni ni papa if se so timi ka ba ma ehso a wa bra wa pene so ne na da wie dia na sa ema we wo mu ya wudifo papa sa ma wo mu su no mo ban eti se no mu ya wudifo na akora so anso ade ka na ya che wo body ba bia ade wei enye afutuo nso emfa mama under no circumstance ena oba one bema ebenya confrontation a obeso sebe ne bema afra ne hwa wo yes ade na wanhwe yo bekun wanhwe yo obekun etina make sa na tie dia na oba no na ama we nyina well okay ndi ne ho ene so wonso ba bia wonso esa no a e wo so wonso so de ba bia wonso so no obetimi aje ewu mu ti ba bia wo so a obetimi aje ewu mu anda se obebo ne nofo oba no fu se so ahoden nim obekunu anu so obekunu obebo ne nofo ana obeso ne mene na ne home ate na waje ewu mu enti we ni de oso ne mene na home te ye na waje enu mu no a okoto no nso ye wish there's a wish no ne de ane jo no na okoye no na ono so adikan wa because wo share a video ya eda YouTube ni Facebook ko se ye ya unse emoje nyunu egu ge no ba bia na no onse moja atre ena na chi no na ti ko ho no utumi hu se ho nso pae eno so de pae so de akora na enwanwa kakra if say mattress ni peti mo mattress so ma ne pae enya mattress so o na ye de so akora e ko bo fom se ho no ye yi o cement ya carpet se so we ye fom e fom nie sa fom cement ya carpet se so e fom enti we ye carpet so no oda no enya mattress dabi enya se enya mpa o empa no na da ho no ne mpa no mattress ne da efom bed ya anka sensi ho ade bi da ho enye sekan ade bi da ho bibi wo makura ati na meka no bibi wo etiefo odi amome analyze bibi wo jaske no na twen madwen ba sa ade ne so bra wo hwe video no mommy analyze video ye da YouTube ni Facebook ni so ne ye sa wo hwe video na utumi se bed ne so na ade bi da ho phone ni sekan da ho fasiwo mame zoom no bra na chen bra wanti manche no ne ho ayeto okay enti ya hwe no de mo voice note no mo ma yentie bi ya Krobea na Asante mo ono wabeda fo nyina mchiacha mo yefrem anani kobo from Moshizongo basisi amene mo kasa mo Burkina Faso miti mo dane da nyina mo bo adwuma nyame hira mo na boy ne de anase tire usika say how to manage if you go meet your partner is with somebody no eno de obi abeka bia no e wo ka no kwa if you say Asem ni sia ansa na wo hu de obi tima ye de obi abeka bia no oboa enya sa na obey Asem ni sia obi antimi hu mekura mekasa mi ntimi hu me de
this is a Syria and sana wo ho action obeye ya sanete Madam Asem nya me adwuma bye Nana ya Krobea Asante ya Mr. Mkasa Fife ya se ya ni chano openja fo nyina and as I said dear area say I dey pan na ekoso Ghana I say pan wo baba si otimi aso be mai maka na be man so ko ese mu mi ni na mawu ne so mka koto so Asem adofo ya Asem say dear ya mabuni fantu ya ho pa Ntoto ya kwan yi oba ne be matena ho se be ma no twempena na so opena no atena no ho peno so a na so so akọ be ze be ma so sa wo so so ba twempena opa ja na open so ne ntena Krobea nyame asum bi nkamo memo aha ya from Patrick dodo na bom na ne Mad Lion kuma se na me kase frije ne market o ma me ncha ne abejafo Are hosem oba na watafre be ma no hwa na be ma adwen be na wo utrim onu oba nya ntokwa na wosane na da ne etosu mienu ne dedi kan no kra wa ntafre be ma ho na ne etosu mienu afa no oba tafre hwa ho na woda ho din ma ode hwa na to nenum odi so oka na mpa na tese oba no asem oka se be ma no opema na no kre na se ne girlfriend no etosu mienu ana sa baaye ansa no obe pie so hu se be ma no wa kuduro tumi adafu no ho na nan de ma men je Peter touch na kala e wo je na jom no ma bie mu ku ha akra good afternoon we dey wa this year bra kidi ne do aduru pechi na mo wan kidis fashion akra samro ba bie mu den amene me records ye bie ma yeti odi e akra am hey we are the same sisi pound akra we don't miss feelings in the bablo so entina ba na sanye Asem na isi o mu sem nintia e feeling ni babro so akra nyame sira mani dwumadi amade ble Nana Krobea good afternoon we dey obani Samson you na fa me physical ana hodin wura me kasa frequent na se Nana they say the we are ko dey ehu ese unam kura na se one yesterday a unam ho na obi akun kwa se nya kwanhia a yeso obi na akun obi so obi nkun obi a yeso obi bitwa obi ti Nana ese dey we are ko dey ye kura ye dwen ho a ye nti ase kam ya ese ka ko bia kura na mo ananka one CCTV one man ai ye wo CCTV nkitwa bia ya na ende atala ehye no ayese batim se no ende ese ne obi kun kura na obehu nipa kura se bia nipa so mesi ana se nipa so mesi na ekunu enye saa dia na dia ko die ehu pa medamase mubani Samson kontanase Nana Krobea ese bi se ana how nesu yutia ya ba asode asode ya fa asode ya bodin tisi ya ye tisi na me tola bi wa na me twini mpanimfo nsem bi ya mo kana e ma me tutum se asem we mpanipa na nipa na peye ho asem Bible eda hoyi endwina dwumone manipa da tina Bible ma yete ase se onipa ka ka wono nyame pa manipa ne se nkanifa be hunu wono nyame akwan na so hwe empena ji se bi wodi e wa twempena be 30 obia nche woda bibia nto woda hwe ono de bibia to no na ya na kaya se ri ya futu ma ye ho se ebetimi ato bi no ye kwa nye yes renya me so ho ye mobo na yentimi fa futu e wonya me asemu eni se bi ye mo so motina radio so amode boa ya na mutuo ya brabo mo so no yenti be fa na boa ya brabo amenka mo ho mo duma pa mo di yes renya me so mo fa akumo mo kwan ni odo enye mo duma no se ne yes ne fata na nyame so bo mo ngwa ni po be susu bone afa mo ho de enye duma da wo Yesu Kristo na zati akure mechia wa wie wono abedwafo ni na honorable Atobra Justice akura misusu se abrantie no ge na ama no ho kwan ama ne na anda ifisi ohwese de usi da ho na atade ye hye no top ne ye stretch na down no ye jeans nti obi a wapim obi ahwe ho amana wusi no wuntimi nsa nya akokoduru mfantade ne nhyehyɛ ne saa nti em se na da bi na ko ye na nko obo no hwe mapira ne saa no nti na ma ne team na mene no na Krobea ya chiao isi ya bwa de mu wo na domnity painting press ewo kodie more
road no station rank o ana abrantie Asem are ho pa na nam say that tie unity no o say itimi adwene on ana se village de nya basa de a bibia no betima ya fa ho inti na we de ma enya asofofro nemum adusuade na ese nyine sua free e nam say tie dwumadie ni nti no yenso printing press e na he ni nti no o say kama bibia de e koso me hu say yenso itie mu e da mase Accra Krobea. Good afternoon. Pacha FM Daddy Boat crew from 2:30. Accra program the way dear papa utimi hye ne ye sisi so kasa ye. I'm sorry nyambia woni emrantan he aye adwuma bom dana. So use terms no way in fact we are there. There is edinti enama utek ekoso no. One smart captain cash adwuma so ani. Ma wuri utek, ma mu utek kosupa, ma momode, mo adwuma sa. Bye bye. Yo nana Krobea nena beja fonyi na mamwa ha Asem baba Dabi we first dia me ba mu show iso mamunye na mamoni adwuma so nana Krobea emom wi asepa de man invite ni pansesi we ko kwa sociology ebrofo ni bia Krobea nti ni papa wanom parazon Krobea your mom pie at your mom pie be a fine we only free fast bro nana free man question number 2 a chance and I bufu na odeka odo odo anka obe mokomoko na ana out Africa class o ka se wonka so smooth level kama ati ase nana bufu itia mini ajoa mo inside question number 2 markets. Arofoni adeshia say Dr. Dawood. Ono no de Dawood 360 capsules, Dawood ointment and Dawood herbal mixture. Abba akra abba. Yeah. Doc, adentina emema sem. Sisi yadie entinim wadwuma eda wakoma so sa adentia. Say yenhwe te say aware. Say oba eware. Na say bemma no wo mpempem na se ne sisimu ahode nimu na ne me masem no enwie peyua oba no na nenye eno nti no kokokokoko a wanya oba ne nyame som emu edupa obetwa afa ne kunu na me mpese saade ne besinti no na bribia me dadwe ho pe solution a me de be den me de be solve sa problem no wow ebio on se be ma wonam ho na wo de enya wo yire mpo una wo se wo wiase agapade nyina na se osisi mu nye den obeyment mi nye adwuma menu ya woni ani die so hu ebe ya pass water graphic no be back in kayama ya papa ebe ya because e bin to me da e bin to me enti ebe ya no pre enti yem pese ya wo no beto ye hu ni penity no I was see solve sa problem ni free go good and I'm say na se me nyame bo me no de ode ma me ani se mentia hahan emfansa onipa yade good ndi se mentia hahan emfansa onipa yade a na se nyame ama minimdie se metimi ka haban we ani we bum na se yade we mekadua we ani ahoma we bum na se yade we na ma se hunu se sabe aboa se ne maame wo no na onya na wotwemienu a ono atimi sa fa ho ne maame timi da eye sabe aboa aponche obetimi ne utimi na oye aponche wo fie se wo ye mistake na bema ofra bia ma ne bi bekwa eno anu no ahwe ahunu bi wakoka ho because ono de ne dwumadi a ne se obewu akosa yensana yenkasa aponche ne bema nya adwuma ene ye wo ahaban bi so ahoma bi wonwura mu a ye fa ase ne hini no na onim eni ka se me wo sa ahoma nim ne se ne dua ne wu a obetutu na ase no na ni na ase ne nyina na enwi wow bon se ne dua ne nyina wu ba o de sika tutu fom a bon se hihye fom ho a enwuye nti se wo ka sa mienu no bom a bema na ye kudu tokra enkeka no ho no me de ye dura na apeja gina so wow entina sabre dance no a start e ba fidua mu a me na duru ha na wonum e to ame wa obi wo ho a wo de eno no de eye wa ankasa mpuni mpu but obi nso wo sisiyade pa enti se say affect the men some wompam oba sebe obi ka kire me say ne yere engotumi ma no se wakuntunu ha ma na enkofa na chida and I'm so bad day. O se na ya na misisi. Se nipa no de no wonyo. Tie. I say bibia anko ka papa ya na nyi. Yeah. Ida say koko
ana se nemu yade bi onyaye obra bi atwamu ana ama ne sisi no eye ne saa John was started so of Dawood 360 capsules. Now or started nom Dawood 360 capsules now. So penintentema on fast hour and more Dawood ointment. Non for bin tia bra okoda. No or the beer to twin sisi. No one nom capsules no. Many of the why do ahumatia. Ubon se be man no boni trinko. E boni trinko. E page na so no anse twe na so. So your ba so enye se obekuntu ama ne kurungu ahu e wo so otimi tena be ma no so no twa no ho sa 360 na be ma ne nije e wo mpa no so good na obetimi atwa no ho sa na ne sisi mu ye den ohu nti sa oba no ohia so obenom Dawood 360 capsules no the Dawood ointment atwi no the bi atua e ba ne sa ne sisi mu ye den e yet say spring no e ko na e ba eko neba otime koto otime sorry nti otime kuntun ho na wasata na sunso ama ye adwuma ointment ne capsules na antibom die ntia because ye yusu nhaban bi a bibi te say Paulina pinata e ya homa 20 ne no ene ye okre capsules no nso a Paulina pinata eno so ka ho bi enti say okabomu a e ya adwuma kro on se sisi yade ene de bema na ho den ba fom se bema sisi ye ne ya pe wo de memfa ne se ene bi a wo ba adwuma no pa 6 ana watna ha ye adwuma saa na pon number 6 obekọ fie no obon se osisi a start se eye o ya kakra se ba se wo no ho kan ikodi nhyiemu na obon se de na nka performance ni sitie no eso beti because osisi no abre nti se nipa no nom Dawood 360 capsules no the Dawood ointment ni twi ni sisi na eboa ama ni sisi ni mu yeden ne ntini ahodo e wo mu nyina mu bie ema mogya ndi mafurusane nti edina so a se ebo adwuma wow o se obi wo ho a na okoafuom ana se oye adwuma o mazi obi ye adwuma den na adwuma o ye nti o peja bribi a emu odu na o peja bribi se o so kan onan bo ho so hu se wo peja ade a emu odu a enti nipa no peja na wan kan na bo ho no ena ne sisi mugi ne twi asa agro enne a me no kese ne sisi achia a wadi dem bebre na nam sa kwan so kurapoma se o man yusu poma a wontimi nante se nipa no nya Dawood 360 capsules. Ebi said Dawood 36 capsules. Dawood 360 capsules. 36 ni zero ka ho. Onom bia no pa. No anom bia numre. Onim edro no wodwa man so so. Wow. Ba bia eton edro bia ebi wo ho. Nti onom bia no pa enumre anopa enumre no the Dawood ointment twi. No the bitua. Ni sisi na ye ne yana ontimi nya hwe no. Ebetene. Wow. Ebisi wo kokofu menim menko hoda na wa Asante meye mu kokofu maami bi oso wanya emfreshia aduosian son wow 67 years emfie maako nani a okoafuom na otu banti na banti tuo no mu no ena ne sisi moji ne twi oba afie no ansedan ye ne yapi tokoto painkiller onom ye na o ne hoto no bosomo miensa tiri oho anosate ne sisi ne bio enam sa kwan no so ama ne sisi no hia ontimi nante obra won kurapoma na no so nante ya no gise fie hɔ a na ɔde bɛ nante ɛna ne nan no baako ɛyɛ ketwa akyɛn baako nti ɔte sɛ yɛ ka Dawood 360 capsules ne Dawood ointment no na ɔsoma ne nana sɛ kɔpɛ no bi tɔbrɛ me ɛna ɔkɔtɔ Dawood 360 capsules ne Dawood ointment brɛ no maame ne sɛ ɔde ointment ne bi tua na ɔde bi atwi na ɔnom Dawood 360 capsules no enshira nka nyame nyankopɔn tumi so ɛso nyame tumi so sɛ tumi bia ɔso yusu aduro no na maako 21 days what is 3 weeks na ɔtwe miensa ɛna me no ka sɛ onkura poma otumi sa nante kɔ na afuom hɔ bio ɛsɛ tubante so ade bafie 67 years wow abrewa wo de nyame tumi yɛ enti sɛ sisie ɛna yɛ nipa ne ya ohia Dawood 360 capsules afa yɛnhwɛ kotodwe on sɛ yɛma menom ne yɛm papa nom adeɛ ɛyɛ awerɛ ho paa ne sɛ nipa n'anya bɛyɛ sɛ 50 years mfie aduonum ɛkɔ no na ne nan no yɛawo no sɛ bia nantaw but onya 50 years ɛkɔ no na ne nan baako ɛkyia na ne kotodwe no ahono adintra nipa no kana akoma nto ne yam na ɔmfa Dawood 360 capsules no on the onom because of the rheumatism onom a sono na ahono no ɛbɛtwe tia na atia no ɛbɛtene no the Dawood ointment no atwi so or the tria ya one wo mu ni nyina bejai wow obi wo ha ne kotodwe no onante a ho ate said wabo glass bi na abubu nketenkete no ene ye de agu kotodwe nim to tia ho a na ote sa ase ne nan ne mu ye no kokro enso ne nan mu yu kura ne mpapai yawo ene sasabro na ye ne sa
onya Dawood 360 capsules no na so the bit onom capsules not the ointment ni twitwi ni kotodwe na saa kokro na oti ni nyina abretua bi na agyan ukọ New Jersey binu adanse bi afiri saa America ho aba mame ankasa boro me madwe ne menti ase so wow ose Christmas ye mu e no bai no bedi 2 days pe e no san koe nti okoduru vie na yere na chi kasa ni se saa ba ne sisi oba ne da ho ntimi sorry nti okọ no se de yesi bo aduro no ho dawuro nti oto Dawood 360 capsules ne Dawood ointment e de koe nti okọ na yere da ho saa no e no so yen ko hospital omukọ hospital mo se nsuo na ewo ne sisi ni mu no awe ama na tika sey no so no dompe ni sisi ani direct nti kasa ne ewe nti just omo ye no operation nti omo se ne bre wo so omo ye no operation no e wa bruche ho e na so me free Ghana ba meto aduro bi bai yen try ne nhwe ade me nua o de Dawood ointment no etwitwi na oba no anom capsules no also you soon 7 days 7 days no e na oba no tam na so se omo koye operation no omo koye no oba no ne ho ato no ne sisi ne ye ne ya na tika se ne ye ne ya nti o ka kire doctor ne se on tipe ni bio na so omo ko repeat x-ray ni bio omo ye x-ray no e kire se nsuo na na awe wo na chi ni no asan ya ba bio wow ama ne ho ato no no surgery New Jersey America Sunray Dawood 360 capsules Dawood ointment mefa hin menye bi doc menua ukọ herbal shop pharmacy maybe e to aduro bia e bi wo ho okay oba Otek FM fidue mu ha o de also pe Asem Beba Dabi Otek FM fidue mu ha also pe Asem Beba Dabi o beba no aduro no dosopo e wa ha na ba bia ye to aduro ton o pese utu bi kogu store mu ukọ Dani Herbal e bi wo ho Kolinak e bi wo ho Samenko Brezerikwa Habme Pharmacy sanso no bo ase Smart Herbal Oko Apidank ebi wo Misty Herbal baby etu nro bia Baseline Pharmacy uko Kate Apampa so a Coastal Pharmacy bia obewura mu bia no o de also pe Dawood 360 capsules Dawood ointment Dawood Herbal Mixture o se sehwini no edro no etridi yade edro no me pesa me frɛ wankasa doc na me no bonkomo ma me wankasa wa homa me number no ye tie 0244 64 37 0244 64 37 and a Vodafone is 0201 681 717 good enti obefre seseya na wonne Dr. Dawood abonkomo dia wonti ase no obechirim e dia mawo awiai abapa morfo eboa ye mesese wokọ Google Play Store ana App Store ne so a download the app no na ode dia wo part no kona ko order na tua kafa mumu na yemfa mrewo simple obefre yen so a 0555 557193 dia awurade ahira no ono nso repair generator giant set agakraka ibi se wode wo bi na se aseya e free 5 kVA kosi 100 kVA obeye upe biato a obeton papa na dia mawo mowa water pump fufu pounding machine ana motobru ni nyina wosiesie no esa ton papa no brakumasi sofo line lorry terminal no achi eno wo 0244 588 741 21st clinic de sciatica ho adwuma no wo se entini esa woto ase kosi unantini no emu twenwa faka abra hwa overseas alpha radio otra ye wo ho yade bia nso edi unya no bra na fa beda ye ne anya hwehwemu fa duro nkan ye number ye 0540 311 311 Dr. Xavier the Xavier Foods aba agenkwa aduane se sichire yade ne wo so a aduane we bi ne sefata se udi insulin panie no wa che je doctor number friend sisi ya 0555 789698 Alaska Star Enterprise ewo Kumasi adum Mrs. Anoche Plaza first floor oni Prudential Bank di animhwe Alaska Star Enterprise posi floor designs ahodo a wo pe wallpapers window blinds ni nyina ubenya original ewo ne nchen owonura udi be treaty wall
ana wodan se beya emfromfro ebie ho ye nsuom fra Alaska Star was 0200 281 080 Cell Strength Capsules a natural company for adro we na se bacteria and a viral infection bia udi pebina nom yade bia ha wono o boost we immune system ni wia yade bia ntumi nyina bio se bema wanya dwunso mu hawo pe Proslaf capsules wanya nam yade bia woko enkwa pe True Man capsules bema wagina yi no abodwuma yi ba bia to no bia akwa de open budin freyen was 0204 616161 Future Life Smart Food ne de enim di for na akanim dia wonim dia so aye sa dro we diaba eye adro aduane yade ha won ye se brakumanse so for line alignment ye ne multi home dia nimhwe ba kirekire mu kire yen ne ma waduane kodi nyensa yade ya Bolivia Enterprise 0242 87 8090 agenti eba mixture asoba chew anase wo ho twetwe wo immune system no betumi boosti na wo weakness ni be free ho efi be free ni padua ni mu a pe agenti eba mixture nanom Messiah ointment so baby ya wo ya wo de pebi na fatwi onan ho no fatwi ahotutuo fatwi na abenwa hoto baby eto onu bi akwa abenya bi your number is 0244 85 6459 yari dwadi ndasi na nyankopon ya adomo a ochena jataba ne ba ye freno Siana Boateng nana ya owo Edmonton Alberta Canada ubenya 13 echina memne day ene opapa uteke fem ha jataba or say omao a very happy birthday in advance ena bafwo also owo next door Tech Junction wuni unu akwadwo ena wie selection papa fie jataba nso se osanchiamo ena yenia yenua ya Boateng o ma me da fom yankopon ya adom ochena ena mudi na wotweda no obawro oba panyin Mary Frempon okwadwa ya chiachiamo ya de dwumadi na si yankopon ya adom a adwada yebehia they say the dwabre mu to aso